Sɛ yɛba yerɛ no, yɛ a na fɛteraasa no adɔɔso dodo. Enti ɛnyɛ sɛ aba abɔnten o, na mmom independent sɛ wɔn aduadua mu ara na wɔakɔ akɔhu na wɔakɔteɛ sɛ daakye biara saa na wɔnom bɛka akyerɛ yɛn neɛ. Ɛdeɛn na yɛbɛtumi ayɛ afa ho a, sɛ fertilizer no o, sɛ nnuro no yɛbɛhwɛ na yɛbɛte so a na yɛbɛtumi agyae a, I am for that ɛneɛ nka momfa manure no mmom but anim ado bɛka sɛ ɛneɛ right application nti right application hwan na ɛboa akuafoɔ no na ne berɛ nso ɛbɛkɔ mu ama wɔn atumi de ayɛ adwuma ɛno ɛno no ɛnɛ the daily guide ɛde baeɛ sɛ president Randy na woama me daily guide o. Don't smuggle subsidized fertilizer. President appeals, ask farmers to help stamp out the practice. Ɔsɛ ɔsrɛ akuafoɔ paa sɛ eh, wɔn nyae na mo akuafoɔ no a yɛde fertilizer no ba abɛboa mo no, na afei mo san de kɔ kɔtɔn wɔ baabi a ɛneɛ na kyerɛ sɛ mo ara nso mo ammoa aban amma aban ammoa mo. The Chronicle no hwɛ te sɛ ne yɛ bobɔ soɔ sɛ nananom ahemfo badwam nhyiamu no wɔ Titenani Togbe Afede sɛ Wɔnom de nsusuiɛ rekɔto aban anim sɛ dwumasono ahodoɔ a nananom ahemfo badwa no di no ɛso papapapapapa enti nka ɛbɛyɛ a wɔn nso koraa no bosome biara yɛntua wɔnom ka. Nti ɛnne yɛbɛbisa sɛ saa no yɛde wɔn bɛhyɛ he na wɔn bɛtua no sɛn? Chronicle sɛ ɔnim sɛ allowances bi wɔ hɔnom a ɛkɔma wɔn. Ɛno no aban bi a ɔbɛba biara ne kwan fa so a wɔtua no de ma wɔn no wɔnim sɛ allowances no ayɛ nti nsɔ mu enti na afei deɛ nananom sɛ a yɛ koraa yɛso yɛ sɛ fata bosome akatua o na adwuma yɛ ebi nie no nti saa no na aban afa nananom adwuma anaa sɛ sɛn no no ɛhɛn ɛno asɛm a yɛbisa no no ɛna finance minister Asɛm a ɛnnɛ nkrataa no de baeɛ no, Daily Statesman sɛ, Put your money where your mouth is, Finance Minister, ɛna Dispatch sɛ, Lawyers ne professionals binom wɔ hɔnom a wɔn ano dendendendenden ayɛ sɛ kɔmfoɔ yerenom, kyirebenn na wɔnom te social media, aban yɛ failure, aban nyɛ sei, aban nyɛ sei, aban nyɛ sei, aban tontoos, aban ntonyaadoa. Aban gyegye toɔ na ɔde ayɛ mpuntudwuma. Business men akɛseɛ no wɔn ano akwa, wɔn ntuatua tax ma aban nya bi mfa nyɛ mpuntudwuma. Nti wei ne nsɛm wɔ anɔpa yi yɛredwentwen ho. Honourable Richard Acheampong yɛ MP ma ɔmanfoɔ wɔ Bea East. Na nka nnɛ ayɛ dwoada yi deɛ Honourable Carlos Kingsley Ahenkora na ɛreba. Nanso yɛse yɛanya ne nteɛ sɛ wanya emergency nti wantumi amma. Yɛne NPP foɔ no akasa nti yɛrehwɛ sɛ wɔn bɛ replace noɔ. Sɛ nipa no bɛka ho a, yɛne no bɛbɔ nkɔmmɔ. Sɛ wamma so ɛneɛ wohu sɛ ɛyɛ Honourable Richard Acheampong a, ɛnyɛ ɛbɔ apayɔ. Yɛyɛ deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ, emergency. Saa na Honourable Carlos ama yɛate no. Nti yɛakɔta yɛakɔntakte baabi a ɛsɛ sɛ yɛkɔntakte sɛdeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛyɛ eh, quick replacement ama yɛn neɛ. Honourable Akwaaba. Ɛgye so me nua baa. Na mpom wɛ. Ebenezer deɛ deɛ ɔde yɛ aba bɛduru Deɛ Nyame de abɛduru yɛ yɛda Nyame ase. Wo bɛ wihye me a wihye me nyɛ sɛ yɛhyɛ ase afei da na abɛ wihye me o wihye me nso a deɛ ɔde ka ho baɛ fa ka ho ma me bɛ wihye me tra saa deɛ a menyɛ. Wanya aka deɛ ka ɛyɛ adeɛ a ɔma no na gya Menim sɛ biribi hia wo nti na wadi ka de awɔ so yi. Sɛ mede time no ama wo sɛ yɛn discuss no, afei na yɛ ama me wehye mo, ɛna yɛ abekyia bɛ tententen wie so a, no show. Anaa ahwɛfoɔ meboa. Ɛyɛ me sɛ nnora yɛ Mother's Day, na deɛ ɛdi kan no ma menkyea ahwɛfoɔ ɛne ɛne atiefoɔ nyinaa ka ho, na nkanka me constituency executives. Ɛne ɔmo a ɔmo hwɛ nyina, bia east bia west foɔ. Ɛm sɛ nnora ɛyɛ da a yɛde asi hɔ sɛ ɛyɛ Mother's Day. Ɛyɛ da a yɛde bɔ yɛ maame ne mmaa nyinaa aba so. Ɛwɔ ɔmo contribution to managing our families, support ɔmo de ma mmarima. Ebi wɔ so koraa barima biara nni hɔ but ɔno ara na n'afa mu deɛ bi a ɔyɛ ɛhwɛ nkwadaa, ɛmake sure sɛ society no asomdwoeɛ bɛba. Ne nyinaa ka na mo sɛ mokɔ wie mokɔɔ Berlin conference a na mopɛ equality. Ah, Beijing, okay. Beijing conference a mopɛ equality sɛ yɛma mo right sɛdeɛ mmarima no ɛwɔ saa right deɛ mmarima yɛ bia mobɛtumi ayɛ bi bɛyɛ mo ara motumi hu sɛ nyɛ ne me nyinaa na mobɛtumi ayɛ ɔbaa ntumi mforo kube nti Wo wish Mother's Day a wish Mother's Day wei nyɛ Women's Na Day. me wɔ me me Na me wɔ Mother's Day problem. Mmaa kɔɔ Beijing no wanka sɛ eh equality ara kɛkɛ ara sɛ ma me ne ɔbarima nyɛ pɛ. Mo pɛ sei Akwanya a wode yes. ma ɔbarima no, ma ɔbaa nso akwanya. Mo so mmerɛ bebree no yɛma mo akwanya no so a mo mu bebree so ntumi. Ɛn utilise akwanya no. Ɛna Ɛyɛ bebree. w'adwene na wakyerɛ. Oh ɛnyɛ m'adwene, bebree wɔ hɔ a yɛ a na esuro ɛne small intimidation bi wɔ hɔ a na wɔn arequel. But ɛyɛ den a ɛwɔ human society mu ɛbɛtumi Ɛɛ ɛdɛn. sɛ system no anni kan amfavour ɔbaa no dada nti afei na ɛsɛ sɛ nti na yɛabɔ mo ara sɛ ɛɛ biribi yɛka no sɛn ɛɛ affirmative action bill. Asɛm a ka me ba nti ɛno a meyɛ a mante sɛ mmaa no ma ma ano yɛɛ den wɔ mu sɛ ɛm ɛyɛ yɛn paase this affirmative action ɛyɛ bill to an act a ne nyinaa no ɛbɛboa but yɛka affirmative a ɛnyɛ mmaa nko asɛm na yɛka yɛka ama ɛyɛ mmarima ne mmaa nyinaa but wohu sɛ mo nsɛmtwerɛfoɔ medi mo ho yaw bebree. Da bia mo di yɛn ho yaw. Efisɛ yɛwɔ Father's Day wɔ hɔ. Okay. Ɛwɔ Mother's Day nso wɔ hɔ. Okay. Yɛse it takes two to tango. Okay. Ansa na wobɛyɛ maame no, barima bi na ma woyɛ maame. Obi na produce wo sperms bi a ɛkɔfa akoraɛ baeɛ. But ɛduru Father's Day a, attention a mode ma mmarima no, asɛ yɛayɛ bɔne bi soronko wɔ asase wei so. Oh, na nansa yi sɛ asesa. Ɛ, bɛ, nwie pɛyɛ. Okay, wo ankasa Father's Day no ɛyɛ da bɛn? You don't know. You see, you yourself, you oh. don't know. You don't know. Am. Deɛ mo yɛ nti Thank you. Atete na mo de ma mpo nti no ɛmo yɛ nfa yɛ adwene nkɔ so. Eti eduru hɔ ne yɛ yɛ koraa wadwene ma so sɛ agyanom dan ne yɛ die yi. Eti yɛ yɛ deɛ. Ɛno na yɛ second Sunday in June. Second Sunday in June. Nti wo deɛ bosome ntam fo ani di akyire na sɛ nneɛma asesa. Mo mo Sɛ mmarima no first so. agyanom no na nea mo nso na moyɛ no nti no ɛduru Father's Day no a towuro wonim towuro na wode atwa w'asene ɛno ara na ne yɛtɔ ma moɔ but nansa yi a agyanom nso huu wɔn roles no wɔte aseɛ oh ɛduru Father's Day amanfoɔ di Ɛnyɛ paa. nansa yi na yɛhu roles, yɛhu roles firi Adam aberɛ so Ah but ɛna first no bɛrima na provide yɛnhu. leadership. Okay. Wote aseɛ? Leadership nko ara na yɛbɛdie. Tama Nyankopɔn koraa po kasa kyerɛ ɛyɛ. Mpakyɛw me wura w'ani deɛ mu a mentwa w'ano. Abusuafoɔ ɛyɛ Owura Richard Asante Yeboah, Deputy Communications Director ma NPP, san yɛ National Spokesperson on Infrastructure, ɔno na wayɛ replacement ama Honourable Carlos Quick One. Yɛda ase paa, wo ho ayɛ ha. Eh, maame, wei deɛ mi sɛ eh, ɛbaa ne saa na ɛsɛ tutu mmirika na yɛde som. Na second one yɛ government spokesperson on infrastructure. Ɛmi sɛ ɔmo yɛ no national spokesperson. Ɛyɛ government. Yeah, government spokesperson. Mpakyɛw, fakyɛ yɛ, yɛda ase. Ɛyɛ me dɛ bebree so sɛ mebɛto so ansa na me nua yi nka ɔbɛgya egya agu mu. Na wo nua adwene wobɛdɛ sɛ ɔgya gya agu. Deɛ me nua no na ɔma no kwan kakra na ɔnya free range. Na onya nka hwee mpo. Me a na mese wo deɛ ɔnwehye me ansa na menim sɛ ɛdɛ nea mepɛ sɛ ɔbɛyi so time ɛna ogu so ɔwehye me na sɛsi ano mmaa no mmom na ɔgya gya gu yɛn egu Mobile yɛn money so. anaa sika kakra bɛma me nti. Richard sɛ mehu no akyɛ sɛ infrastructure no na ɛmma nti na wontumi ma abɔnten mɛka w'asɛm a. Oh adwuma no yɛbɔ yɛgu so na nnwuma ɛkɔ But so mo a mo percentage akɛseɛ to akɛseɛ. infrastructure no mo ahu sɛ Oh. as compared to ayi 2016 no mo deɛ no wɔ fam. Honourable Richard, Eti me me sɛsi me ano wish wopɛ sɛ woyɛ host no anaa? me sɛ madamfo mehu no akyɛ paa da Na biara ne abusa no sɛ asuo wo ho yɛ ne yɛnkɔ Wohu so sɛ ɛ me na afei. namesake da biara mehwɛ tips ah ko ɔkɔhyɛ he ɛna obi a wɔde no akɔhyɛ baabi foforɔ Nti na anaa. ɔbaeɛ ohuu wo sɛ wamma ntɛm anka wobɛgya yɛ Maame na nim bibi. Na wohwɛ infrastructure Nana Addo Dankwa Akufo Oh, sɛ Addo. nyɛ no so, ɛnyɛ no so. Ɛne yɛ wie na wohwɛ owura Mahama Wɔn deɛ na ayɛ sɛ de akɔfa pam aba. yɛ yɛpepa yɛ mpranfo adware o. Okay. Ɛno deɛ na ɛnyɛ ade bi a yɛbɛtumi Wɔn de sɛ aka wɔn ase. na wakɔfa aba, Ɛno wɔn deɛ akɔfa aba. Ghana afei na adwuma pa no ɛkɔ so na adɔ bɛhu. One year Thank pɛ you. akɛ Ghana nti mɛsrɛ sɛ yɛwɔ mmaa no bi wɔ so a wɔn ne yɛ bi so yɛ na ɛnyɛ. Yeah. Yɛnim mmaa bi a wɔtumi ɛwo ɛmfa ho situation a wɔm ɛmfa ho bi a tete a bɛma bi de ma wɔtumi kɔto nkwadaa twene. Wohwɛ mmaa bi a wɔtumi de dadeɛ sekan ɛbo nkwadaa wɔ fie ebi stab nkwadaa mu wɔn nyɛ do ne nyinaa no yɛ nneɛma a ɛha adwene. Eti mmarima no wɔ mu negatives Yeah, mmaa no mmaa nso no wɔ nso mu wɔ mu deɛ, negatives. sure. Nti this occasion sei na sɛ yɛ take a sober reflection ebi sɛ ɛho sɛ so deɛ na ebitumi ayɛ more. Sɛ woyɛ maame a busa ho sɛ mayɛ nnapa na deɛ na Anaasɛ mɛtumi yes ayɛ more. mɛtumi ayɛ Great. more. Yeah. Ɔyɛ very critical ɛyi ɛyɛ Ampa. discussion a ɛsɛ nyɛ sɛ anigye no nko ara sɛ yɛyɛ mobile money yɛkɔtenatena baabi agye ani no nko ara. Yɛmmisa ho sɛ yɛfrɛ me maame me role ne sɛn na mepere me role no yie. Okay. Me mma ani gye me ho sɛ me meyɛ maame papa. Okay. Sɛ nka sɛ yɛ yɛ efie bɔ kɔm na fa papa na fa maame na ka sɛ ɔmo mma no nto aba nye baako a wotɛ nyɛ bɛto aba yi papa no. Ɛkyerɛ wo sɛ maame no so no there are shortcomings bi a ɛso yɛtumi improve wɔ ho. Me sɛ mo wɔ very checkered Background ɛba ma ɛyɛ Mother's Day ne Father's Day me ankasa me because sɛ me father na raise me up for age of 5. Me am sɛ six form was a simple and me hu me maame. So you can imagine some of us, our background and all that. Nokorɛ yɛwɔ bi mu wɔ hɔ sɛ ɔno ɛduru Mother's Day a ɔno ne papa na ɔkae no firi sɛ ɔno ne papa na ɔdraw close ɔno na ɛyɛɛ maame asɛdeɛ no maa no. Ɛne me me deɛ a meka no me nyina sɛ me hu mother but lucky eh, lucky or anaasɛ unluckily on my part me father no ɔnte ase nti ɛhɛn mother mom na ɛte ase nti ɛno akora me frɛ mother manya no menim sɛ bi a na watu kwan kɔ baabi a Mempɛ sɛ mɛha wo nti wo deɛ yɛ wo frɛ no nura na woanya no. Manya no wohu sɛ. Mobile phone no deɛ ɛhe bi na watɔ ama no? Oh ne mobile phone yɛ very nice one okay. Very beautiful one ɔno deɛ ɛmɛ pɛ nada. Ɛnna sɛ nka WhatsApp na wasɛnde no voice note. Ɛɛ ɔsɔ de adwene foforɔ aba. Eti yɛka nyinaa sɛ yɛ make sure sɛ yɛka sɛ yɛ mmaa yɛyɛ maame fue. Maame biara wɔ n'asɛdeɛ a ɛsɛ ɔyɛ. Yɛsɛ wobɛhu sɛ bɛrima bi abɔ bra pa bi na ɔba papa bi gyina n'akyi. Ɛnyɛ ɔbaa ne ɔbaa. Ɛnnɛ mmaa bebree aduane koraa wɔn nnua aduane mma mmarima yɛnyɛ bi nni. Fried rice ne kenke na wɔatoto ama yɛn. But woyɛ saa nneɛma no, nyɛ sɛ bɛrima no hyɛ wo so o. Ɛ ɛ ɛ wo demonstrate wo role. Ɛma obi hu sɛ oh saa ɔbaa bi bɛtumi ayɛ biribi sei anaa ɔbaa n'asɛdeɛ ni. Nti sɛ wosi wo kunu nneɛma anaasɛ wonua aduane ma bɛrima, ɔno nkyerɛ sɛ bɛrima no ɛhyɛ wo so. Ɛyɛ natural ɛyɛ gift a Nyame de ma wo sɛ ɛsɛ wo so demonstrate. Yɛn mma no nso nyini na wɔn ampeke saa life mpɛ ne wɔn kɔ aware no anyɛ yie a ne yɛbrɛ mu wɔn because training no yɛamfa amma wɔn wɔ fie. Wayɛ busy but once a while yɛ biribi ma wɔn sɛ maame. Yɛ fie asɛdeɛ. Fie asɛde. Yeah. Me sɛ me fie me ware me yere about 22 years mu no. Akora biara no ɛne no atena a wasi me nneɛma da. No. Ɛnea me sɛ sɛ kyampɔn ɛnɔpɛ yɛ tu kyɛ ma wo. Saa. Me yere tu kwan so a me ne di fie. Either sɛ me ara mɛnoa m'aduane anaa mɛdidi abɔnten. Nti me ma create gap ato obi a wo ne no bɛtena biara. Wohu sɛ nnipa ho ahomete. Nnipa bɛtumi a create problem asɛe w'awadeɛ. Ɛkyena nko. Yes. Ɛna si me nneɛma ma me, ɛna yɛ aduane ma me. Yɛse papa no ɔno abɔ no wa rape akwadaa no. Ebi po a na ɔno ara po na ɛrape wo. Wonim sɛ Ghana mmara no ɔbaa rape ɔbɛɛma. So rape bɛma penetration ɛna wobɛtumi adi kyerɛ me sɛ rape penetration bɛfiri he na aba. Na who does the penetration? Ɛna ɛbɛfiri bɛrima hɔ na aba. Enti nipa no bɛ tempt wo to a sense sɛ ɔbɛ create problem ama wo. Enti this kind of discipline no nya mmaa na ɛsɛ sɛ wɔde ba. I think sɛ ɛduru Mother's Day sei a, ɛɛ ɛsɛ sɛ afra wɔn a wɔyɛ Mother's Day programs ahodoɔ no, yɛmfrɛ mmarima no Yes. Na nka wɔn mmom mmɛka nneɛma bi sei cause wo time short yi woaka nneɛma full very loaded paa. Ɛno na yɛ a yɛ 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 na another one mede bɛwie kora po no sɛ mmerɛ nni hɔ a mmaa no nso nya atwem bebree wɔ mo mu ɛwɔ ɛyɛ this media space no. Ɛndeɛ sɛ mmarima nso yɛ nyaatwem o. Sɛ bɛrima Ɛnyɛ nipasu. De mo nya hu deɛ mebɛka no. Sesei a metie sɛ meyɛ bɔne bi. The way a Ghana foɔ. Wate me DOP no meyɛ dinn saa na mo teɛ na tie papa no hmm wo Kwame Yeboah hmm. The way a mmaa bɛka fa no sɛ me me wɔ yere yi na makɔ akɔfa ɔbaa foforɔ aka me yere ho ana magya me yere akɔfa ɔbaa foforɔ hwɛ the way a mobɛwura me dɛ na nti MP paa ɛna baabi a ɔne ne yere abere aduru Ba ma me me yere mmom nyaa me nkɔfɔ ɛbɛma foforɔ. Mo bɛhwɛ tone no a mo bɛka. Te sɛ ɔbɔ no dodo, ɔteetee no dodo. Ɛ ɛ mo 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 pɛ kwan bi afa so a protect mmaa no because ɛyɛ mo ɛyɛ mo deɛ nti. Ɛ Wɔn ebia nyinaa yɛ sɛ nneɛma ɛnyɛ a. majority no nti na ama yɛ generalize no sɛ mmaa dodoɔ no ara situation a wɔn fa mu. Yes. Sɛ wonim sɛ woyɛ research a, agya wode dodoɔ no na wode aka ho asɛ woyɛ sampling no right wode dodoɔ no ɛnna ɛyɛ sampling no ɛtumi sɛ mpɛn bebree no mmaa no ho ka mu. But wo Ɛkyɛn mmarima. generalize ɛyɛ wo conclusion. Woyi isolated cases notwithstanding all this no, mmarima bi so te sei, mmaa bi na yɛhu sɛ oh, okay, we've Mmarima been bi so fair. yɛ ade. All right. Ɛba saa na ne yɛn nso saa mo ka yɛn ho, yɛka Okay. mo ho, ɛna Okay. ɛyɛ dɛn, yɛbu Ti a ɔman wei. yɛnsusu nka mmarima nyɛ nyɛ nyɛ, nka sɛ mmarima bi Bi nyɛ. nyɛ. Okay. Because mmarima wɔ akokoduro. Don't worry, Father's Day obi an celebrate wa me nko a me celebrate. Celebrate no. Nti last one, time a Nyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ ɔmfa Isaac nkɔbɔ afɔdeɛ no, Okay. na yɛ very tough decision. Hwɛ, Sarah ne ba baako pɛ, ɔntumi nwo bio, na wokɔ akɔku no. But Abraham wanka ankyerɛ Sarah sɛ Nyame se menyɛ wei. Ɔka anka ɔbaa no mpene, nka Nyame animuonyam nso yɛ dɛn? Nka ɛmma mu. Ɔtake decision no ansa na Nyame animuonyam ɛreba mu. Ɛna ɛkyerɛ how a mmarima yɛsi wɔ akokoduro, yɛsi ka sɛ yɛdɔ Nyame a yɛdɔ Nyame. Yɛka sɛ yɛne Nyame nante ne Nyame nante wɔ gyidie ne nokware mu. Enti nyɛ mmarima nyinaa na yɛnyɛ sɛdeɛ ɛyɛ a motumi put yɛn nyinaa into one basket a mo run it down no. Mmaa Pakyɛw, no bi nso yɛn nyɛ. nso Kristo sɔreɛ no, mmaa na ɛdii kan huu sɛ Agyenkwa no asɔre na ɔkɔbɔɔ mmarima amaneɛ, enti mmaa nso yɛwɔ gyidie Na paa. Nyankopɔn aka Paapa sɛ sɛ mpakyɛw ɛba mu saa. yɛnkɔ. Medase bebree maame. Morosere ah hyeɛ ka sɛ yɛbɛgyaagyaa yɛn ho ama aka awie so. Na Yɛgyaagyaa yɛn ho. wonim sɛ me nua Richard aka bebree na dodoɔ no ara me ne no yɛ adwene. Okay. Na ɛmi sɛ saa kasa no a ɛwɔ yɛn yɛ particular bibiman mu a ne yɛ Ghana ha no, ebinom koraa gyina, wohwɛ yɛ bɛ bi a yɛbu asi, beema nyɛ sumiɛ na yɛde ati ato no so. Okay. Adɛn na yɛnka sɛ beema bi mu nyɛ sumiɛ? Ɛnna yɛnka sɛ nnipa nyɛ sumiɛ. So what Sɛ Bible sɛ trust no man. What man? Nti ɛnna yɛnka sɛ nnipa nyɛ sumiɛ. Yɛ ɔbaa bi nso a wode ne ti to so a ne mpo wo ti no koraa ndura no ate. Ɛnɛ deɛ mo baa yo, mo baa sɛ mo bɛ tɛmte me, wo deɛ kɔ. Maame wate nea meka yi ase. Nso yɛaka ato hɔ traa a ɛyɛ kasa a yɛn nyinaa yɛwo yɛn bɛto so sɛ bɛrima nyɛ sunyɛ ɛna yɛde ati ato no so. Nso yɛwɔ bɛrima bi a ɔboro sunyɛ, ɔboro dan a ɔde ne ti ato hɔ ama nipa da no so a ɔfa mu wu because ɔ sacrifice ne ho ma wɔn a wɔwɔ ne nkyɛn, ne mma, ne yere a ɔku ne ho ma anɔpa, awia ne nwunu. Yɛnim sɛ maame mu mmaa nso so bi mu wɔ hɔ a maame bɛtumi apagya me mu sɛ yɛte wɔn so a na wɔn asɔre. Wɔsom pa a wɔde som wɔ kunu mu ne wɔn mma. Anɔpa, awia, anwummerɛ, wokɔ adwa mu na hu mmaa brɛ a wɔfa mu, ɛhaw a wɔfa mu, ne nneɛma a wɔfa mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ kakra wɔbɛtumi de bi asɔpɔte abusua no. Nti sɛ ɛduru nka nnura da yi sei a na ɛyɛ da a nka maame mfoɔ nko ada na nka yɛmfa yɛn ani nkɔhwɛ wɔn a wɔn deɛ because yɛ den a mmiɛnsa no deɛ fie bi ebi bɛpie mu. Nti both sexes no mmaa o mmarima no ɛyɛ dɛn a obi mu bɛwo ma wɔn deɛ wobɛhwɛ no wawo ne ba akora ketewa 2 months, 3 months wawo no wakɔgya no asi nkwantimfi, obi wɔ no wasi n'animu. Nti saa wode w'ani kɔtoto so so a wɔn a wɔtɔn wɔn ntoma, wɔtɔn wɔn agyapadeɛ de wɔn mma kɔ sukuu, wɔn a wɔkyerɛ wɔn yam kɔm, wɔn a wɔgyina nsuo mu awia mu na wɔte hasuo fa fam kɔ wura mu kɔdɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn bɛtua wɔn mma sukuu fees nyinaa no, wɔn a na yɛankɔkae wɔn. Nti yɛnkae wɔn a ɛnyɛ wɔn a wakyeme awo nko ara because yɛka mothers a maame yɛ yɛwɔ bi mu wɔ hɔ a sɛbisɛbi Nyame nya ndom bi anaasɛ wɔn anyɛ wadwene sɛ wɔayɛ ready sɛ ɔbɛwo, nanso ɔdɔ soronko a wɔde kyerɛ wɔn a wɔbɛn wɔn sɛ nipa no yɛ ne ba, ɔnyɛ ne ba, wɔ adopt bi ɛne nneɛma a ɔfa so ɔyɛ boa ɔman yi no, maame yɛ na kyerɛ sɛ saa nkurɔfoɔ no nyinaa no wɔyɛ maamefoɔ a yɛbɛtumi awo. Ebi mu koraa, mmarima bi mu koraa edu baabi a ɛsɛ yɛ celebrate on both days, Mother's Day ɛsɛ yɛ celebrate no na Father's Day because wada ne mother figure. Dabi, Father's Day aseɛ nti a ababaawa no de baeɛ ne sɛ ɔhwɛɛ sɛdeɛ ɛduru Mother's Day a yɛ celebrate yɛn nam no, ɔno ɔnyini no na ne maame nni hɔ nti ne papa na ɛdware ne papa na ɛyɛ ne biribiara na ɔsɛ ah ɛnneɛ adɛn nti na me nso me celebrate me papa cause Mother's Day has been there since 18 ahe ɛna ɔno nso ɛde saa Father's Day no baeɛ. Nti Father's Day no wɔ hɔ sɛ agyanom a wɔn nso ayɛ asɛdeɛ no ama no aboro so nti ɛsi hɔ a. Metoa sɛ baabi wɔ play dual role bi a ne maame wo no to a no odwane kɔpɛ baabi tɛɛ wɔnhu ne biom. Ɛno nti na ne ba no bɛ celebrate no on Father's Day sɛ I know Mother's Day wɔ hɔ but my father too has been an exceptional dad. Ɔsi obi kura mpo a sɛbisɛbi mpere dɛ so ne nsa a obedi kan abu no koraa no ne papa na ɛkyerɛkyerɛ no saa kwan. Ɛno yɛ nyɛ mmarima nka adwuma. Yɛn nyinaa yɛ adwuma. Sɛ papa no wɔhyɛ aseɛ wɔka Beijing, yɛn nyinaa yɛ adwuma. Nti Beijing no amfa saa nhyehyɛ wei amba. Ɛno no ɛno nso Ɛnɛ sɛ megyaa mo a ɔ mo hyɛ da sɛ mo ba yɛ pa mo kyɛw yate on behalf of ɛnanom ne maamefoɔ no yate. Ba ne nyinaa akyi nso yɛda mmaa nyinaa ase titiriw me ankasa nso me yere ɛne ɛɛ Gyifa Asante Yeboah ɛne me maame mo me nua mmaa mo a because me me nua mmaa mo yɛ mpanyinfoɔ na me nua mo ɛyɛ 24 mpapa ɔwo biara nti mo nua mmaa mo mpanyinfoɔ mpanyinfoɔ a yɛn nyinaa no kitakita mu sɛ yɛ maame yɛ maame mu afiri mu nanso wɔn sosɔsosɔ yɛ ase. Ɔmo nua si wɔn abɛdi kɔba no abɛbiebie nkyɛnsee ti so star adwanadeɛ na ano ayɛ wei nyinaa wiase maamefoɔ no but yate ɛɛ ɛmaa ntini nsi yɛyɛ nipa yi deɛ sintɔ bɛwɔ hɔ nti sintɔ no a mo aka no meyɛ sure sɛ maamefoɔ no so hwɛ wɔn mo ahu. Yɛduru Father's Day nso a, mo ankasa nso monhu day no. Maamefoɔ no yɛ a wɔnim day no, na mo agyanom nso, ɛyɛ a na monnim. Nti yɛredi ama mo koraa a, monhu sɛ yɛredi ama mo. Yɛn birthday koraa yɛnkae. Wahu mo problem no. Mo problem no, wahu, ɛyɛ second Sunday in June. Nti sɛdeɛ modi yɛn nanom da no, mpamokyɛw, Ɛduru agyanom da nso a, monni no saa. Monhwɛ agyanom adwumayɛ ne wɔn mmɔdemmɔ so. Ɛnyɛ anadwo adwuma nko. Agya bi wɔ hɔ a ɔse, Wonim berɛ a mebrɛ, anadwo sɔreɛ koraa mpo nna fam. Ɛnyɛ ɛno bi. After anadwo sɔreɛ no na deɛ aka. Sɛ anadwo sɔreɛ nko ara a, na wama no towuro. Sɛ wonim towuro no? Sɛ ɛnyɛ anadwo sɔreɛ, ɔyɛ beyond anadwo sɔreɛ no a, na wo nso ayɛ extra one aka ho. Nti second Sunday in June monyɛ mma agyanom saa. Ok afei yɛnni yɛn nkɔmmɔ no. Ɛnnɛ The Independent de aba sɛ EU ne US blackliste Ghana sɛ mɛmma yɛmfa yɛn bayerɛ mma wɔnom dwa so. Ɛyɛ nhyehyɛeɛ a afei na wɔnom de reba ɛna ayɛ sɛ eh, obi ayi The Finder asetra na wayɛ no nhwehwɛmu ahu a wɔrebɔ amaneɛ. Nyɛ wei ne deɛ ɛdi nkan saa. Na bere bi na ɛyɛ vegetables ɛna wɔnom yɛɛ yɛ a na afei vegetables sisi adeɛ wɔn liftee ban no wɔn de ban ankasa na ɛto yɛ so ɛna wɔn alifteɛ ɛna nnɛ yɛrete bayerɛ na yɛka kua asɛm deɛ na ano fie dare a ɛyɛ wɔn a wɔn dua cocoa ne cashew ne coffee ɛkɔ sra mampanin wɔ Jubilee House no ɛna wɔde to wɔn anim so sɛ wɔsrɛ wɔn paa nsɛm mmienu akɛseɛ ɔka yɛn sɛ cocoa no boɔ no ɛkɔ fam wɔ amansan dwa so but wɔbɛtɔ no sɛdeɛ wɔtɔ no wɔ ha yi ara ɛfiri sɛ akuafoɔ brɛ. Na kɛseɛ paa a yɛrehwɛ no yɛ sɛ wɔresrɛ akuafoɔ no sɛ mɛmma wɔn mfa fertilizers a aban atua ka no bi ama wɔn no sɛ ɛbɛyɛ wɔbɛtɔ no abu a ɛyɛ na wɔatumi de ayɛ wɔn kua no nnuane nkɔ aman hodoɔ so, wɔmfa mfa kwati kwan so nkɔtɔn. Nti wodwen ho ara sɛ ah na aban reboa mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mo kua bɛkɔ so afei mosan de fa kwati kwan kɔtɔn sɛ sɛn? Nti aban yi subsidy nso a yɛsi hey Aban yi subsidy, sɛ subsidy no so nti na ɛma boɔ no yɛ yie na afei mokɔ akɔtɔn. Aban nyɛ dɛn? Honourable Richard. Me nua ba, mɛsan ada ase. Ɛyɛ me sɛ medi kan de astate yɛ ba yerɛ no a, Yeah. ɛyɛ me sɛ the European market, eh, ɔmo de band ato so because of eh, the fertilizer content anaa the way a esi prepare no no. Wohu sɛ last year or so, sɛdeɛ wokae no, na ɔno yɛ vegetables a wɔn blacklist wɔ European market. Madamfo bi koraa is into this pepper and then other products. Nti issue koraa siiɛ no, invite me wɔ ayi airport baabi a wɔyɛ wɔn cargo no sɛ these are the issues. Ɔno pɛ no na ɔno justify sɛ wɔn eh, crops no nyɛ ade a ɛyɛ affected but because of one or two things labeling ne packaging na ade na wɔn sɛ eh, vegetables ɛ time bound sɛ time ɛsɛ ɔde kɔ no wɔamfa nkɔ a ɛno nso create problems. Wei yɛ adeɛ a yɛn ankasa no Ɛsɛ yɛtwa yɛn ani hwɛ no yie because wobɛkae a GMO ayi ayi product ana food a yɛyɛ sɛ yɛ pass bill ɛbɛsi nnɛ wohu sɛ yɛntumi ampass bill no because the sentiment of the people no amanfoɔ yɛ wɔn adwene sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛboa yɛ it divide the country ɛma those experts ɛno koraa ma obi kɔ kɔdidi mmarahyɛbadwafoɔ atɛm bɛka ho asɛm mmerɛ bi a professor m sɛ ɛno koraa na ɔyɛ Ghana Standard Authority ɛyɛ CEO Saa. Yeah, ho asɛm professor na ɔwɔ. Ɔkyerɛ n'adwene a na ɔdidi wɔn atɛm. Well, he was hauled before the house. Okay. Being cited as contempt. Okay. The minister. Ɛdeɛ na ɛsɛ n'ano to wɔn. Yes. Eti wei mu nyinaa no yɛsi ade no yɛ mpɛ. GMO food and product nyɛ ade yɛbɛgye atom. Nka sɛ GMO no nko na fertilizer sɛm no nko. Ɔno nso nko but the question is sɛ ɛnɛ Atosodeɛ a yɛdi nyinaa no, even raw vegetable wodi koraa na wosuro. Wonim source a ade no kɔpɔ firi ba. Wonim nipa no eh, chemical and the application of it. Ne yɛwɔ extension officers a aban koraa aka sɛ wasan engage many extension officers. Yɛwɔ enough extension officers a That's wɔn the kɔ question. nkuraa no ase Na baabi a adwuma, wɔn me sɛ yɛ woba me kua. constituency a, to be frank with you, nyɛ sɛ bi a meyɛ amanyɔsɛm. Wobisa me sɛ menim extension officer a, meka mennim baako koraa po. It has not been today na me ne ayi foɔ saa Canada wusu foɔ yi me werɛ afi wɔn din ɛ time na me wɔ classic no na wɔn ne classic wɔ partnership ti wɔn ba a na yɛne wɔn kɔ nkuraa no ase Ofuma nti ɔbɔdɔm ne yɛ kyin na wɔn research no a na wɔn yɛ no it was very interesting Yes. baabi wɔ hɔ nom a wobɛkɔ no officer no ebi nnu ɛn asɛm a meka yi 2001 2002. Yes. Nti nano yɛ starte sɛ yɛafa extension officers bebree no, I would have expected sɛ at least yɛbɛnya more numbers to augment the existing one pa no a ɛsɛ ebi nni hɔ no. But where are they? Sɛ aban korapɔ no de fertilizer anaa chemicals ama cocoa kuani no sɛ ɔ apply this on his or her farm no, Application kɔ ɔbɛda ahu. Nipa sɛn na akɔ school a wɔbɛtumi akenkan toa no ho. Na deɛ nti na ɛsɛ bayerɛ koraa yɛde fertilizer gu so? Because me m'ani fi yɛ na bayerɛ deɛ ah wode hyɛ fam a Nyame bɛtɔ nsuo agu so. Wɔn a wɔdua no ntɛm wɔ feaso ne adeɛ yi, November o sɛ eh September hɔ baabi na wɔn ahyɛ aseɛ redua. Enti ɛbɛduru May, June saa berɛ yi wobɛkɔ no bayerɛ aba. Na fertilizer sɛ mi deɛ. Me nua ɛnɛ kontommire koraa ɔmo de ɛyi fertilizer gu so ɛnɛ ni sikani brɛ ɛna nipa nni adagye obiara pɛ quick money sɛ bayerɛ no ɛsɛ bi a ɛdi bɛyɛ 6 months ansa na abɔ no, ɔpɛ no just within a month. Ɛna mango yi a ɛhu no abɔnten bebree, nnuro na yɛde hyɛ ma no bere. Eti yɛn kasa yɛ health situation is at risk. Mekɔ ɛyɛ Techiman ɛyie last year. Mepɛ bayerɛ paa. Eti me me bɛba na me mekɔ market so sɛ ɛkɔ akɔpɛ bayerɛ no bi di aba. Na mehu woman bi maa yɛ ɔmo toto na ɔdi m'anim. Mehu sɛ bayerɛ bi, wohu bayerɛ baako sɛ ɛda hɔ a, wohu sɛ ɛyɛ so attractive to the eye. Ɛfɛ kɛseɛ paa. Eti ama me so dabi, wei deɛ mɛntɔ, wei ne yɛ fertilizer deɛ no bi. Oh saa. Yes. Ebi wɔ hɔ nso yɛfrɛ no mutwumudu. Mutwumudu sɛ ɛsoso anka ɛbɔ a ɛbɔ akɛseɛ akɛseɛ paa. Ahaa. So wohu? Eti ɛnnɛ nyaadoa, biribi a yɛdi biara, wotwi ɛyɛ nyaadoa na tomato less than 3 minutes wogya a na ayɛ dendendendenden na nsuo. Eti ɛyɛ dangerous ayi a yɛyɛ. Mmorɔfo no a wɔn de saa nnuro wei nyinaa ba no, bisa wɔn sɛ saa nneɛma wei bi na wɔn di anaa? Okay o, yɛnhwɛ o, fertilizer no ɛyɛ ma product anaasɛ mfudeɛ bɛn anaa ɛnyɛ koraa? Because anim adeba a yɛka no ɔse oya fertilizer no deɛ, ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ koraa o, na mmom time a wode bɛgu soɔ ɛne quantity a wode bɛgu so. Saa application ɛho asɛm na ɛka sɛ fertilizer, yɛwɔ powdered one wɔ hɔ, ɛna yɛwɔ ɛyɛ this what do you call it, the wɔka mu ɛyɛ liquid one no. Ɔno nso wɔ hɔ na nipa no ɛnam sɛ ɛda sɛ yɛde ama no free anaa subsidy, even ɔte sika kotopo no a koko kuani ɔpɛ sɛ ne kookoo ne so ntɛm. Na last week mo constituency na me ne me constituency chairman ne ɛyɛ new CODAPEC officer a wɔn de n'aba, nti ɔbɛkyia mo fie na edi nkɔmɔ, ɛna yɛka the way a black pod diseases ne ɛɛ ɛɛ kookoo na ewu issues no. Ɛnɛ kookoo efiri Western Region ɛɛba Ashanti Region ne Brong Ahafo, because Ashanti ne Eastern kookoo ne wuyɛ no na wɔn nyinaa kɔ Western Region. Nti ɛnɛ kookoo no nso wu wɔ Western Region, wɔn san ayɛ dɛ ntɔn ba asase no in terms of content no ayɛ kama. Ɛwɔ Ashanti ne even Eastern Region ne Brong Ahafo, nti wɔn nyinaa yɛ dɛn ɛsan ba abɛdua kookoo no. So ka Brong Ahafo. Ɛnɛ deɛ ɔbono bono na Ahafo so because nipa no koraa no wɔde fertilizer na ama no, ne ho kyerɛ no, ɔte 4 bags, yɛaka kyerɛ no sɛ sɛ ɔde fertilizer gu so ɔbɛnya 20 bags. Den na pɛ sɛ ɔyɛ na nka fertilizer no deɛ dama extension officer anaasɛ extension officer di n'akyi, ɛna nka ɔrekyɛn the application of it a kam sɛ saa problems wo nyinaa no nka enu sɛ wo sɛ wɔsɔ so de fertilizer wode ama obi a ɔkɔ ɔredua bayerɛ anaasɛ ɔredua tomatoes, wagyaa no sɛ ɔno nko ara ɔnkɔ ɔkɔ akɔyɛ ne sɛn abere onim sɛ ɔde gu so dodo ɛbɛso dodo, but by the end of the day no, bayerɛ nankasa ɔbɛsɛ akɔdua the following year no, bayerɛ no obi kɔ na aporɔ because wogya bayerɛ no to a, within one week or 2 weeks bayerɛ no nyinaa po bɛsɛe. Aka ne nka ɛkyekyere bayerɛ egu hɔ ɛma afe anaa mfe 3 sɛ wɔtumi adua no. Eti yɛse yɛpɛ competition, yɛpɛ sɛ add value to whatever we are doing, yɛpɛ sɛ yɛnya foreign exchange sɛ ɛbɛyɛ pressure on our cedi no will be reduced. Eti more na woyɛ export no, woso wo sa import foreign currency into the country. Eti time a yɛ cedi depreciate na still kora cedi no enyina yie sɛ aban wo bɛto no, nipa a wɔn take advantage no ɛyɛ exporters. Importers ɛsɔfa, but exporters no ɔmo gain because sɛ so ɔ export a, ɔbɛnya high currency, ɔbɛsesa ɔbɛnya bebree. Meanwhile bayerɛ no anaasɛ nneɛma na ɔbɛtotɔ nso ɔbɛtɔ ɔde Ghana sika ɛna ɛtɔ. Nti by the end of the day no, they are better off. Nti wo sɛ sika ɛsɛ yɛ exporter bi na ɔcomplain saa ne koko asɛm a yɛka. Aban kasa bi a yɛnto koko mu, aban koko no syndicated facility na ɛkɔgye 1.3 billion, ɛyɛ dollars, but aban to koko ne in cedis. Nti sɛ aban kuta dollar no na sɛ dollar no yɛ 5.4 ana 5.2 ana ɛnɛ kora yɛ 5.18 kora po ana 5.3 a, aban no dollar no ekuta no, ɔbɛsesa cedis. Na ɔde akɔtua cocoa kuani no ka. And aban will find cedis in the system because loan no deɛ yɛde shore up yɛ reserves. Aban ɛsɛ sɛ ɔnya cedis na de akɔ akɔtɔ cocoa no. Nti da biara aban wo sika no ɛkɔ soro kyɛn sɛdeɛ nka ayɛ dɛn cedi no wɔ fam a nka ayɛ dɛn wobɛnya. Nti wei no na ɛsɛ yɛ educate yɛ farmers no sɛ one wopɛ sɛ wo export nya more foreign currency na yɛn nyinaa yɛ economy no ayɛ yie ama yɛ but in terms of quality because wɔn wɔ standard okay. You can't just import anything. Ɔno no ɔdi akɔ ne yam ɛna bayerɛ a wɔde kɔ yi quantity no kɔ pɔn sɛn na yɛde kɔ but ɔpɛ sɛ ɔnya no de go to the port and see wokɔ curtains a ayi ayi ɔma ɔma paki paki bayerɛ ɛna ɔno nso wɔ ne issues amanfo kɔ ade nneɛma bi ɛfrafra de kɔ ɔno nso suspicion saa wɔ ho. Eti bayerɛ no so bebree kɔ po na people suspect eh bayerɛ bɛn na ɛso sei. Deɛ na ɛhyɛ ɛwɔ saa bayerɛ mu. Eti bɔ sɛ wɔtwa bayerɛ wotwa bayerɛ no anim a ɛte sɛ paano asɛ foam. No sɛ ba anyin aboro n'ahoɔden kɛsɛ ɛde nyini no so. Eti within 3 days no bɔ sɛ bayerɛ no asate na ɛporo. But no na market ahwɛ boys wɔn kuta bayerɛ ebi ba market more than ɛyɛ 3 to 4 months but still ɛwɔ ekuta wɔn. Ɔno nyɛ deɛ wɔde fertilizer yɛ dɛn aduane bia nti na. Na sɛ deɛ wɔde export no ɛno no wɔn dua no different ɛsɛn deɛ ɛba local market ana? Ne nyina fertilizer deɛ bi sa wɔ local market. Nyɛ sɛ ɛyɛ wɔn export nti na wɔn yɛ ne sa. Eti ɛbɛsrɛ Ghana Standard Authority ɛne this extension officers sɛ they should up their game. Yɛ ma yɛ kuafoɔ no the needed education because wokɔtɔ bayerɛ wonnim sɛ fertilizer na ɛde ayɛ. Yɛ yɛtɔ bi di. Nneɛma a ɛtɔ no abɔnten nyinaa no, yɛse food poisoning. Wɔn nyinaa ka food poisoning no a ɛwɔ system no mu nti Meda yɛbɛsrɛ. ase. Ɔno eh, me nua bɛrima, Agya Kyampong. Ei, sɛ asa. Asa deɛ asa. Oh, Rich, nyama na me sɛ Agya Kyampong. Rich Rich, Asante ɛbɔ. Asante. Maame, ɛmi sɛ nsɛm no ɛma wɔ sɛ me nua Rich sɛ ɔnim extension officer wɔ ne constituency. Ɛmi sɛ ɔfiri a ɔbɛtumi afrɛ ne regional extension officer na ɔne no adi nkitaho. I'm sure sɛ ɔbɛtumi ama no more insight because menim sɛ within aban wei kora yɛbɛto bi sɛ ɔdi kankan yɛban yɛn so nkorafo yɛafa more than 1,000 extension officers a yɛ distribute wɔn. Ɛ number no deɛ ɛbɛhia more. Nti sɛ ɔka sɛ wɔni a ebi a na ɔno ne hɔ no ebi nnuru hɔ nti sɛ a farming community biara anaasɛ district biara district extension biara officer extension wɔ hɔ. Officer so there's one district extension officer ɔyɛ in charge a ɔwɔ ɔmo a ɔmo hyɛ n'ase a ɔne ɔmo di nkita ho nti so ɔkɔ bi sɛ because ɛhwɛ bi a bia East Legon ɛma anasɛ East Legon anasɛ Peace FM area ha yi na bia farming community a na yɛapɛ because obiara a ɔbɛkɔ akɔgye fertilizer bia no wokɔ no yɛatakyew extension officers ɔmo yɛ responsible for that particular area. Nti wokɔgye wo fertilizer anaa wokɔtɔ fertilizer ɔsi o mekua na memfo no ɛwɔ Madina area hɔ. Yes, okay, Madina area hɔ deɛ nea ɔyɛ in charge of extension services ɔyɛ wei ni wei ana nipa mmiɛnsa nipa mmienu nti na nea ɛsɛ ɛkyerɛw biara na yɛde akyerɛw báwo ni sɛ ɛyɛ edu baabi a ɛyɛ ana kankan nneɛma a ɛkɔ outside the country a na yɛsi ase ade aba yaba ne yɛma ne nkɔ no ɛyɛ baako ana mmienu bi a wɔn deɛ ayɛ ne mpɛn bi dodoɔ naa no ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛdi mmara so ana ɔmo bɛdi nneɛma a yɛde ato dwa sɛ ɛyɛ sɛ ɔmo di so pɛpɛɛpɛ no na ɛyɛ sa na akɔka obiara a ɔno a ɔyɛ ne deɛ ɔdi mmara so na ɔyɛ ne bibia pɛpɛɛpɛ saa na ayɛ kɔba bi ɔmo ameyɛ yɛn ka fertilizer ɛnyɛ bad. At various yɛwɔ fertilizer a yɛde ma cocoa wotumi kɔ sɛ fertilizer yɛde gu cocoa so ɛnna adeɛ a yɛde spray akate so no wode kɔgu ɛyi ɛɛ nyado a aso a abere a ne na ɔtwe wokɔte abɛdi. Yɛn wontumi nkɔka sɛ DDT a yɛde tumi yɛ yɛde kum insect ne ma nneɛma wɔ ɔda ɛɛ ɛɛ crops so osi o me tomato a abere no me de kɔ pitipiti so ne na ɔtwe akɔte. Ɛne nti na ɛnɛ ɔbɛte cancer ne yare huhuhu ne nneɛma bi a abobaboba ewiase na yɛnya nyini because ebi mu ndi saa nneɛma wei a yɛka no so. Na in terms of sɛ fertilizer application deɛ nka yɛhwɛ cocoa industry yi a ɛyɛ adeɛ a aboa yie because there's improved seedling. Yɛba yɛ yɛn ho sɛ Cocoa Board owurɔ Edum ne ne na ne team no wɔn de hyehyɛ papa bebree aba. The problem a yɛwɔ sise ne yɛ smuggling of fertilizer sɛ na ɔmanpanyin na ɔtu yɛ papa mo yɛ maame mo akuafoɔ fo sɛ yɛn boa na yɛ wɔ information bi a yɛn volunteer. Any problem wɔ fertilizer application, fertilizer usage wɔ akuafoɔ mu sɛ wɔn use ne yie a? Ɛno nso so ɛno boa ɛno na meka sɛ ɛno deɛ extension officers no ɛbɛsom with that education no na na yɛ wogye deɛ ma sɛ akuafoɔ. Yɛwɔ enough extension officers a okuani no enough deɛ hia? Yɛnyae. Yɛn bɛ hia more. Okay. But kakra na ɛwɔ hɔ no, yɛn make good use of them. Na nea na meka kɔsi ni sɛ, wohu sɛ na wokan ɛyi no, wo newspaper no, wobɔ biribi so sɛ na ɔmampanyin so etu Yeah, yɛn ɛno nso papa ka mofo ho sɛ sɛ ɛɛ fertilizer cocoa no. smuggle kɔ ebi kɔ pie Burkina Faso, Benin ne ade ade no, ɛyɛ adeɛ a ɛmboa. Nea nti akɔba ne saa ne sɛ, wohwɛ within the West African sub region a, Ghana na fertilizer ne bɔ ɛfo paa. Naano yɛ teɛ koraa no na obi mo apake over ɛyɛ 2000 a ɔmo de ɛnam a ɔmo de kɔ a ɔmo kɔ tɔn adi a Ghana foɔ apolisifoɔ ɛne SEPS foɔ ɛkye ɔmo a ne nyinaa no yɛbɛ pie dɛboɔ nkrantaa mu. Nea ɛwɔ mu ne sɛ ɛsɛ obi biara yɛ ɔmamba pa. Na yɛka hu sɛ aban retu anammɔn sɛ obetumi aboa na biribi te sɛ Planting for Food and Jobs a nnipa bebree anya nnwuma reyɛ a ɛboa ma aduane boa ayɛ fo a ɛna yɛde bi bɛka ho sɛ transport planting for export na yɛde ɛno nso bɛboa for rearing ne nneɛma nneɛma ɛbɛboa ma yɛatumi anya mmoa na afei nyɛ the same year every year yɛ spend in excess of ɛyɛ $1 billion imported rice. Saa $1 billion no maame yɛma saa sika no ka Ghana no yɛ cedi no bɛtumi anya ahoɔden. Every year yɛ expect kura in excess of $600 million import chicken. Wokɔ Dɔmaa, Borɔafo, Berekum ne other areas in particular nkokɔ yɛnyɛ no na saa sika no yɛde kɔ so ma anka ɛbɛboa. Sen sɛ da biara ne yɛsesa ne kɔfa nkokɔ, akokɔ nso bi yɛsi fos nkokɔ, akokɔ ahyɛ oburoni fridge mu ɛbɛyɛ bɛyɛ one year na yɛde aba ne yɛfom. Wate aseɛ? Saa nneɛma wei nyinaa no, ɛsɛ yɛtie ni na yɛhu sɛ yɛwɔ obiara ne ne responsibility as citizens. Obiara woyɛ kuani, wo deɛ ne sɛ wobɛyɛ wɔ adwuma pɛpɛɛpɛ. Yɛ fertilizer no, yɛsi yɛ wohia wokɔ no ase wohia 20, hwehwɛ wo farm size, yɛma 20 na yɛsi apply ne sei na wadi so pɛpɛɛpɛ, ɛmfa bi nkɔmmɔ obi, ɛnsmɔge obi. Na sɛ nipa yɛ nipa sɛ obɛdi so pɛpɛɛpɛ neɛ nka ɔhia obi a ɔbɛhwɛ ne Ɛno so. ne asɛm no. Enti ɛdeɛn ne yɛn nso yɛyɛ sɛ yɛde hu sɛ nipa yi yɛsi di so, enti yɛhwɛ no sɛ obɛdi so? Maame, n sɛ yɛka yi, yɛwɔ various security agencies a wɔn adwuma ne sɛ wɔn bɛbɔ mmɔden ɛne various institutional arrangements yɛayɛ a bi te sɛ extension officers a yɛbobɔbɔ wɔn din a wɔn bɛboa na ya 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 make sure sɛ deɛ a ɛsɛ wode apply wɔ mfuo mu no wobɛyi so pɛpɛɛpɛ no. Ɛno nso akyi no, yɛwɔ adeɛ yɛfrɛ no participatory democracy ɛna ɛ community policing. Ɛna yɛkɔ yi, modern day policing, yɛhia citizens sɛ ɛbɛboa na yɛ police nneɛma ɛkɔ so. Maame, mehu sɛ bia woyɛ biribi no ɛmboa a, ɛyɛ sɛ bɛtu m'ani hann sɛ o ɛmfa me ho na mato m'ani awe na metoɔ na yɛtwi yɛni. Wate maseɛ sɛne waka no akɔnɔ akɔnɔ so no na ɛyɛ sɛ mede information ma wɔn a saa adwuma no ɛsi wɔn nan so na yɛtu anammɔn na yɛtumi bɔ yɛn ma yɛn ho ban, because ɛkwan mmaa yi sɛ ɛkɔm ba Ghana, ɛkɔm anim NDC ni na ɛni NPP ni. Ahokyere ba Ghana, anim NDC ni na ɛni NPP ni. Si sɛ aban subsidize fertilizer na ɛkwan bɛyɛ so na ɔfa a ɔdistribute, ɔyɛ dɛn nhyehyɛ na ɔde agu akwan mu sɛ mehwɛ sɛ botaeɛ nti a mede adeɛ ni maayɛ no, ɛno apɛpɛpɛ na ɛkɔ so? I think ɔmo use bɛɛ three models. There's one a ɔmo use farmers associations no. Wosɔ kɔ some of the areas a ɔmo tumi sɛ ɔmo wɔ association a ɛyɛ adwuma yie a ɔmo hyia di ɔmo nkɔmɔ nkɔmɔ a ɔmo wɔ membership a ɔmo wɔ the same area, ɔmo yɛ the same nnwuma no, nti ɔmo mu di nkitaho bi a ɔmo organize seminars ne training programs, yɛkyerɛ ɔmo kwan yɛn fa so apply the various nneɛma a yɛde bɛma ɔmo no. Nti ɛno akyi no, yɛbisa sɛ yɛayɛ sɛ wɔn mfuo sɛ ɛ ne kɛseɛ yɛ sɛn na yɛma nipa akɔ no akɔhwɛ sɛ ampa wɔn mfuo ne kɛseɛ na ɔka no ɛyɛ ampa, na saa technical persons no yɛ based on that advice ɛ ɛ nneɛma information ɔmo wɔ no, ɔmo akyerɛ sɛ wobɛnya fertilizer 10 bags, 20 bags, 100 bags, yɛ de ama wo. Nti yɛma no quantity a wobɛhia at a time, nyɛ sɛ ɔregye akɔguɔ. Akɔguɔ. Okay. Ɛhɛn, but obi wɔ hɔ nti ɔgye yɛde a- ma no a, yɛhwɛ hu sɛ extension officer no a ɔno na ɛna sɛdeɛ sɛ ɔboa in application no, ɔwɔ hɔ, onim sɛ ampa this Richard Asante ɛwɔ acre asase sei, wɔn wɔhia sɛ yɛ ɔde kɔyɛ ampaniampa adeɛ, because kwani no koraa bɛtumi aba abɛka sɛ mehia 8, deɛ ɔno nso bɛkɔ akɔhwɛ bɛka sɛ ohia 8, but ebi koraa no ohia 8. Ɛnokorɛ. Best person a obɛtumi akyerɛ no ɛyɛ extension officer na wɔbɛboa ma yɛ because apply no. Yɛnni Yɛ do we use the extension officers in this process? Ɔno sɛ ɛna ɔmo deɛ no bɛyɛ education no. Mmerɛ a wohia ɔmo abɛfrɛ ɔmo nsa afrɛ, because yɛntumi nya extension officer, one farmer one extension officer, yɛnyɛ nduru hɔ. But ebia in a community no, yɛbɛtumi a organise sɛ o. Organise na bi a farmers associations no ahyia na wɔn to nsa frɛ extension officers no. Hɔn na wɔn bɛkɔ na wɔn de education ama. But in terms of application no, wonhyia wonni ɔhaw bi na sɛ wote aseɛ na ɛsɛ apply a, nka nea obiara adwene yɛ ne sɛ no sɛ ah, wo na wakɔgye bosea wode ayɛ adwukua. Ɔte aseɛ sɛ wakenkan ho na ɔte aseɛ anaa ɔte aseɛ sɛ ne method dadaa no a na ɔyi so de yɛ no ɛna ɔde rekɔyɛ. Yɛdi kan no, yɛdi kan afrɛ mo nyinaa abɔ mu adi education no akyerɛ mo kwan a mobɛ so a measure no, nsuo dodoɔ a ɛbɛhia anaasɛ nea yɛde bɛgu pallet a bi a wotwa radio se wɔ yi plant no ase na wode agu aseɛ, wode mmienu wobɛtu side so wobɛtu side bia crop biara ne kwan yɛmfa so no, ebi wɔ ɛso no ɛne deɛ yɛbɛ wobɛ spray sprinklers, ebi wa yɛkyerɛ kwan bi a bɛyi so for that purpose. Na yɛama saa education awie no, na nka yɛgye yɛadwene mu anaasɛ nipa adwene mu sɛ kuani a wabɔ busua a wode w'ahoɔden anɔpa awie wate hasuo na wohu a woakɛseɛ ɛɛ kyerebere ne gyam ɛɛ gyemire ne adeade akɛseɛ ɛbɔ ohu wɔ afuo mu yi na sika atwa ne adeade deɛ, wowɔ pɛpa sɛ nka wobɛ apply no pɛpɛɛpɛ na nka woanya wo wo berɛ no so mfasoɔ. Nso obi wɔ hɔ a ɔgye wie a, amparampara yɛkɔhwɛ na ne mfuo size obɛnya 100 bags. Yɛde 100 bags no maa no, ɔde 50 bags ɛna akɔ yusu na afei another 50 bags no watɔn sɛ obɛnya sika. Gye sɛ nipa tiri mu nsɛm no ehu nti yɛka ne ahyɛ ho fo, yɛtu yɛn ho fo sɛ yɛnka ho sɛ nea yɛyɛ no nyinaa no, ɔman no ho dɔ nti ɛna sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi anya ho sunsuanso nti na ɔban bi aba a ɔbanpanyin Kufuor na edi kan start with this subsidy fertilizer, free mass spraying exercise, cocoa mass spraying exercise, subsidy application of fertilizer ne adeade. Owura Mahama bɛyɛ, ɔno nso de another model bɛyɛ. Yɛbayɛ yɛnana adanko abayɛ so aso mu a yɛgu so a yɛyɛ na yɛn nyinaa no, nea yɛbɛtumi ayɛ aboa ne sɛ yɛtumi di mmara so na afutuo na yɛn mpanyinfoɔ de bɛma extension officers no de bɛma yɛ, because wokɔ doctor hɔ na doctor se wo so woyare na doctor mu aduro na maame aduro no kɔtɔn a, woyare no ɛnkɔ nti da bia bɛso hia. Na wo nso so yɛakyerɛ sɛ wokɔ kwadu wotwa na wode gu bi a wode ahaban akata so na wode nso wode wokɔtwa kwadu no a, wode nson ebɛgu so na wafɔ so no ama no abere sɛdeɛ me nua ka yɛ mango na wofɔ so no de nnuro egu so na abere na wode kɔ dwom na nipa ɛtɔ di na yɛnya yareɛ huhuhu a yɛ nanam na wɔnte saa yareɛ bobobo din cancer yi si ne nneɛma nneɛma basabasa yi. Woyɛ saa na kyerɛ sɛ wampɛ ɔnome ba wo so. Nti yɛnka hu sɛ nipa ho dɔ nti wɔ nipa yɛ dɛ nanso yɛnwene na maame na yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛde ɔdɔ soronko na yɛbɛtumi ne atenam sɛ ɔman ba pa ne yɛne yɛn nua mu adi ne yie. Okay, maame, nkɔ kenkan comment ne kakra. Sandra Owusu, Facebook deɛ yi ɛna me kenkan. Ɔsi, "Good morning, Maame Ya, to you and your guest. Maame, as for some mothers, they don't deserve to be celebrated. This place is roadside." Hey, Sandra, aha yɛ kɔ ahɔ. Sir Galaxy Anyan Kwanta says, "So chiefs in Ghana are not satisfied with land process and fighting for monthly salaries from government. With all due respect, this is greediness." Antonio Biablade, Fiekuma Zungu Takrade says that he talks about taxes and he talks about fertilizers as well. So which one first? Let me read the fertilizer. "Help fight fertilizer smuggling. President to farmers." Abba, look at this. Oh, Mr. President, when did farmers become the police or immigration officials? If you can't look after fertilizers, how much more the farmers? Why hasn't the president said this to the Ghana police and immigration officials? Alpheus Ochre says that, okay, I'm Apreku from Winneba. Say our chiefs don't need salaries because they have more lands to sell. And then Empress Bakope says, "Yeah, please read all for us." You, I hear, man. I read all. On behalf of myself, Sandra Usu, Raja Roberta, Mrs. OKFM, we say a big thank you to Abigail Ashley, Maxim Company Limited, UTV Ghana, at My Health, My Life on UTV, Yakunama Lawyer Tik, and all the workers of UTV Ghana for the gift they gave us over the weekend as our Mother's Day gift. We urge everyone to watch UTV because one day it will be your turn. We love UTV. It's always about you, Piao. Adwoa wama ho pia mu wayɛ adeɛ. Antonio Obeng Ablade from Afiakuma Zongo Takoradi, pay taxes to help realize Ghana beyond aid, says the finance minister. I suggest government must change our taxation so that our taxation method, maybe you want to say, so that Ghanaians will feel proud to pay their taxes. Ah, okay. Because in Ghana, what I know is that Ghanaians pay taxes into GRA officials' pocket, but not government coffers. So the authorities and the Ministry of Finance must sit down and think deep. And your source. That yɛtua tax no kɔ GRA for pocket. And then they saying, Antonio Bain, unyina so win. Okay, enti yɛnka sikasɛm kakra deɛ na mekenkan twa atuo yi a finance minister wɔ Danquah Institute fo dwumadi ase ɛna ɔse oh akɛsefoɔ ne asase wuranom professionals ne big business owners ɛmpɛ tax tua koraa deɛ ɛyɛ me dɛ no a dispatch de bɛwɔ se asɛm so ba a wɔn na kyerɛ bɛyi ne wɔn ahwiri asi ɛne thanks to social media wɔn bɛkɔ akɔkeka deɛ ɛsɛ sɛ wɔn ka biara yɛka sikasɛm yi deɛ yɛde boɔ baako kum no maa mmienu 10 minutes, 10 minutes, then we wrap up. Nananom sɛ yɛntua wɔn bosome akatua adwuma bɛn no wɔn ayɛ wɔn deɛ yɛbɛ classify ne sɛ Richard. Bɛdase bebree. Sɛ no wie ɔmmerɛ. Ɛpa kyɛw sɛ. Sɛ sɛ no kasa wie ɔmmerɛ. Ah, sɛ mede hyɛ aseɛ wɔ wo so nti mo nkurɔfoɔ no ɔmo wɔ abɔnten no wɔn kora kyɛkeɛ sɛn sɛ deɛ kyɛkeɛ ɔka ɛna de bi ɔhyɛ aseɛ wɔ NDC ni ni so nti wokɔ ha baako na waba ha baako saa pɛpɛɛpɛ. Maame, na ɛmi sɛ yɛahemfo nana mo nana hema mo ɔmo asɛm yi a ɔmo de abɛto dwa sɛ proposal. Na proposal deɛ ɛba a aban hwɛ mu na mahwɛ sɛ ɛbɛboa because, I mean, mi sɛ nkyɛn Na wowɔ hwɛ a ɛbɛboa. Mi fi sɛ yɛnyɛ nduru hɔ. Yɛnya abotire kakra. Ɔmo boa, they play vital role ɛwɔ yɛ yɛ man mu development because ahemfo bi mu wɔ hɔ a ɔmo saa sika no koraa no bi mu ka no o de mu a ɔmo koraa school fees ɔmo tua no on a daily basis no saa sika nye sika mɔ ɔmo te nya de sɛ ɔmo hia. Obi mu nso so wɔ ha bi a baabi a ɔmo wɔ no asase korɔ ɔmo ni bi ɔno asase no ɔmo tɔn akora na ɛnyɛ yie abusua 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 kyɛ sɛ oni asase a ɔno kɔtɔn nyɛ bi afiri mu adidi nso so obi nso so watɔn ne deɛ ne nyina atɔn atɔn aban koraa deɛ a yagye atoɔ sɛ aban fa nyɛ sukuu ebi nfa nyɛ kwan atɔn atwa adi. Nti ɛno no deɛ ontumi nfa one brush mpenti obiara nka sɛ obiara nyɛ na ontumi nka sɛ obiara nso yɛ good na ontumi nka sɛ base sɛ because ɔhene baako bia ɔno no ɔwɔ ne sika bi anaa baabi ɔwɔ no royalties akɛseɛ bia gold mining companies ɛyi diamond ɛyi yɛtu wɔ hɔ companies akɛseɛ akɛseɛ wɔ hɔ na nnwuma ɛkɔ so na onya royalties akɛseɛ firi mu nti no wotumi compare obi a ɔno no hɔ no bi a hwee ni hɔ baabi a nyɛ pɛpɛɛpɛ ba ɛsɛ yɛn nyinaa ti asɛ sɛ baabi aduru no maa dwen yam sɛ yɛn duru sɛ yɛbɛtumi astart sɛ yɛde akatua ɛkɔma ahemfo. Kɔ ahemfo no ɔmo dɔso maame ɛno no wokɔyɛ no ɛyɛ ɛfɛ ne sɛ wɔn a wɔyɛ in charge of one traditional area anaasɛ ɔno yɛ ɔmo sub chiefs ne nyinaa. Amanhene no. Amanhene nkoa no wowie ya na ɔmo sub chiefs no so asɔre aba. Na ahemafoɔ no ahema so aba na awie a na assembly members so aba. Nti na ka ebebisa sɛ ɛno koraa no yɛ yɛtua for what job done sɛ yɛtua EC a yɛtua ne sɛ yɛafa no sɛ wɔyɛ public servant wɔ so mo man no yɛtua chief directors ne directors yɛfa wɔn sɛ wɔn yɛ civil servant wɔn so mo man no nananom deɛ yɛde wɔn bɛhyɛ yi. So ɔmo yɛ traditional authority. Oh, really? Ɔmo nso ɔmo deɛ no sɛ ɛkɔ. Ah, ɔman ne nhyehyɛ mu no yɛwɔ traditional workers wɔ hɔ. No, sɛ amammerɛ no ɛma wɔn kwan watuma sɛ nti na wokɔ na didi ɔhene bi atɛm a the constitution has given the roadmap as to how that person ought to be dealt with under the law. It is a separate institution egyina ne nan so plane. Nti ba constitution no anhyɛ sɛ yɛmfa bɔsɔmi akatua nka ho yi ba wei yɛ proposal mo de abɛtoɔ na sɛ yɛwɔ nneɛma bebree ayɛ mi sɛ ɔman mi dɛ sa mmerɛ bi atwam na nkɔmɔ kan sɛ bi anka ɛne ɔbɛyɛ adwene sɛ bi ɔmo dwen ɔmo mba school fees na na ɔyɛ nana a ɔba school fees free education ɔnyɛ bi onana baako soso kora wanya NABCO ɔho ɔfam dodo a yɛfɔm nnwuma mu ebi mu nso ɛyɛ planting for food and jobs yi ɔmo yɛ bi a sika ɛbɔ ɔmo bɔtɔ ahemfo bi mu wɔ ha ɔmo kɔhwɛ ɔmo kua ne mfuo a ɔmo adɔ koko a ɔmo wɔ abɛ a ɔmo wɔ kyɛ sɛ akɛse akɛse mmoa a ɔmo nyɛ ɔmo. Ɔmo no saa wokɔma ɔmo no 10,000 a month koraa ɛnso no. Ɛno Wode bi sɛ ebia ɔmo feeli sɛ amanyɔfoɔ mo didi gu ɔmo abɔgyesɛ mu but ɔmo nso yɛ adwuma no bi nti ɛneɛ yɛn nyinaa yɛ adwuma yɛn nyinaa nidi. Maame ei, sɛ nea ɛwɔ mu ne sɛ yɛka sɛ amanyɔni bi redidi a, ebi te sɛ honourable member, ɔyɛ member of parliament. Okay. Community no nyinaa n'ani ayi nipa baako sɛ ɔnkɔ gyina wɔn nan mu na ɔnhyɛ mmara mboa. Okay. Nti n'adwuma a yɛasoma no afiri ne constituency sɛ ɔmmɛyɛ wɔ parliament no no, Wate mase? Obi yɛ DC, ɔmampanyin na ma mmara no ahyɛ no, ɔnte sɛ yɛbɛ change ama mmara no aka sɛ yɛnto aba no, ahyɛ no sɛ ɔnyi obi na ɔnkɔ yɛ in charge of ɔmampanyin wɔ saa ɛyɛ district hɔ na ɔmboa na ɔ administer saa district no. Na nana mo nso so yɛahyɛ wo sɛ wo nso so wo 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 hyɛ ani. Enti na asase a ɛwɔ hɔ nyinaa hyɛ w'ase. Enti na royalties royalties bepue mu a, yɛtua yɛtua bi ma nana mo. Woate aseɛ? Ɔmampanyin mu ne adeade a wɔkɔ a, ketesi kɔ, wokɔ a na wakɔ bu nsa kakra. Ne nyinaa no, wontumi nkɔ, yɛsi nkɔ nana anim kwa o. Bisa honourable sɛ ɔkɔkyea yɛn nana mo a, how a ɔprepare ansa na wakɔ. Nti na kyerɛ sɛ envelope bi, nti ne nyinaa nkakra nkakra. Okay, yɛsi first no na nka wɔn nya allowances bi. Ɛne ade, sɛ ɛyɛ informal anaa indirectly kɔ ɔmo nya allowances. Aban baeɛ a allowances no ɛda so kɔ. Ɔmaa mi mmerɛ bi atwam koraa na wɔn tumi nya cars. Bɛnyɛ nneɛma no nyinaa na ebetumi a sustain. Koraa sɛ mmerɛ bi atwam mu ɔmampanyin Mahama sɛ ɔkyekyɛ kyekyɛ cars a fine ma Sɛ no ahemfo ahemfofo ɔkyɛ bi. maa ɔmo atenaeɛ no sɛ house of chiefs no Ɔnyɛ house of anaasɛ chiefs. paramount Ɔyɛ no ɔkɔ na anaa ɔde maa ɔkɔ na sɛ endorse no kakra. Richard sɛ ɔhene Ɔde ma ebia ɔhene. Nana Asante Yeboah. Ɛhɛn. na yɛama wo Yɛama ka. ka. Ɛnti ɛnyɛ w'akonnwa no na yɛde ama no. Wo endorse no kakra a, ɔma wo. Wo endorse no deɛ, nti bɔ nti otumi kɔ na, Ɔhwɛ o. otumi kɔ constituency bi bɛn na bi ɛhɔ no NPP for the since 2000 and, 1992 constituency a winning, yɛ winning with 80%. Ti hene no bi ɔpɛ, ɔpɛ ne kaa saa no, ɔkɔ ase ɔmampanyin, wɔ mehyɛ ɔbɔ sɛ aban akoto mɛma me mma nyinaa wobɛnya 100%. Ana asɛm a ɔka yi, wode kɔ mmara mu a tumi sɛ ɛnyɛ yie. Woyɛ statistical evaluation of n'asɛm no a, wotumi sɛ ba ne nyinaa ne sɛ agya ɔhyɛ ɔmampanyin nkuran sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔno nso ne kyena ɔbɛnya ne kaa no bi. Nti nneɛma no deɛ dodoɔ no akɔ so ba nya ne nkyerɛ sɛ yɛ dilute the significant role a yɛn nana mo ne yɛn ahemfo play wɔ eyi no. Sɛdeɛ madi kan aka no, obi mu educational policies. Obi mu yɛ policies a wɔn boa in terms of providing protection for the environment. Obi mu wɔ policies a wɔn create nnwuma nnwuma n'ano ada ɛte sɛ otumfoɔ nana otumfoɔ odi ne 20th anniversary wohu nhyehyɛ a ɔde toɔ drive ɔpɛ investors aba wokɔ ɔkyenyene na kɔ obohu sɛ nhyehyɛ sɛ kɔ kɔ brekum nana Ɔgu so de nhyehyɛ pa gu fam a ɔne Berekum community no ne MP ne DCs ɔmo area hɔ ɔmo nso de nhyehyɛ pa gu fam a ɔmo support. Menim sɛ ɔkɔ honourable ne constituency a ɛyɛ den a ɔbɛtumi anya bi. Nti ɛdu baabi wobɛhu sɛ there's even friction, there are moments a there are friction between the political authority ɛne yɛn nana mo. Remember sɛ wokɔ Owura Sanja Nanja ne constituency ɔne nana ne nana Imam ɔmo nya nsɛm bi mu area hɔ baabi ɔmo nya asɛm kɛseɛ because of Ofii sɛ ne kasa nkɔ yie. Ɛdu baabi nso a, nananom bi mu wɔn nso dane mmara no butu. Wotumi ka sɛ yɛtwa wɔ su. Mmara no a yɛwɔ wɔ Ghana ha no saa no, wontumi ntwa asu ma no nyɛ yie saa. So masɔre bi a wayɛ biribi, aka asɛm bi, wodi ɔhene atɛm a, mmara no wɔ kwan a yɛde bɛfa so. Wokɔ kɔɔto no a, yɛbɛkyerɛw the penalty unit a ɛsɛ ɔyɛ. Woatumi Ba ase. mmara no akyi nso, sɛ nananom nso a, wɔbɛtumi de mena abɛfa wo. Yɛbɛtumi no, ba ɛdu baabi a, Yɛ over stretch no nso so hwɛ human rights ne adeade yɛ bu gu so yɛ bu yɛn ani gu so obi wɔ akora. Ansa na nkwadomma de human rights bɛba na nananom di adeɛ dada o. Ɛbɛyɛ I mean sɛ ɛbɛyɛ 3, 4 years ago school kuro bi so na school ni baako yɛ twa n'akyi mmra kakra na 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 wɔhyɛ ma mmeranteɛ kɔkye ɛti headmaster no bɛyɛ mo bɔ n'akyi bɛyɛ 40 ana biribi saa I mean ɛno nyinaa no nyɛ adeɛ a ɛbɛboa. Sɛ Nana so ne bo afu. Wayɛ adeɛ nti deɛ ɔka akɔsi aseɛ ntumi ntua wɔn ka. Yɛnya nnuru saa mmerɛ no. Yɛnya nnuru saa okay. But there was another point. Na afei yɛnka fina eh, finance minister sɛ akɛsefoɔ no professionals dispatch deɛ kaa no sɛ lawyers ɛne businessmen bi mo ɛna daily statesman ɛsɛ eh, professionals ɛne big businesses bi mo a wɔn tua income tax but wɔn nso na wɔn ano ɔden wɔn wia na wɔn aka akyerɛ aban sɛ Aban faili. Meanwhile they are not giving aban taxes a Maame, ɔde bɛyɛ deɛ sɛ ɔde. pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Na nka wobɛka sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Maame nkyɛn maame ma ɔno nso. Finance minister kasa nka wobɛka sɛ. Oh maame ɛyɛ nokorɛ a menim sɛ me nua kura duru sɛ ɔbɛka sɛ nokorɛ. Okay. Obi te hɔ sɛ bi a owura Kwame Despite wabie nnwuma. Na Dabi nipa sɛ ɛyɛ positive deɛ a fa yɛ, Ɛyɛ ɛnyɛ positive, positive ɛyɛ deɛ a positive, mamfa ɛyɛ nyɛ. positive. Ɔdɛ Ah, me mede ba so. okay. Wabiebie nnwuma a Ghanafoɔ nya bi yɛ. Ɔtumi si police station a ɔde akyɛ community. Ɔ provide a lot of assistant supporting aban in diverse ways. Obi to hɔ a, maame kiosk koraa ɔmbie bi da. Ɔntɔn nyaadoa koraa da. Ɔmmanage apɔnkye, apɔnkye koraa ɔmmanage bi da. Ɔnnim kwan a yɛfa so da so dae sɛ yɛbɛbue adwuma na obi so a bɔsome matua obi ka, na matua ho tax ama aban anya so, na matua ho senate contribution. Ɔnyɛ bi da. Nanso ɔsɔre anɔpa na bi a ɔpagya bi a ɛyi Peace FM obi kɔka asɛm bi na ɔne ne yɛ adwene a, ɔpagya Peace FM ɔnka nipa ba no a ɔka asɛm no na ɔde aso akɔpia ɔpanyin kɛseɛ no a ɔdwen adwempa de ɛboa nipa wɔ kurom ha. Saa nipa no sɛ ɔnyɛ ɔyɛ lawyer anaa ɔyɛ professional bi. Lawyers be lawyers bebree Oh okay. a doctors Na meka sɛ bebree. ɛneɛ nfɔli within Wate ase minister na wei. lawyers koraa deɛ na ɛya na yɛwɔ bi wɔ ha wahu ɔno no ntwerɛ deɛ yɛwe wo ni sɛ ɔtwerɛ a yɛnte tax nko ara de because yɛtwerɛ no ɔtwerɛ no kɛte ne tax a kɔbɛtɔ no boa so atwerɛ ebie koraa ɔbɛma nyansa bɛm ɔtwerɛ a yɛnte ne tax Na fa kyɛ me maame, mɛtumi adi wɔn asi nkyɛn sɛdeɛ ɔwosowoso ti ma wo sɛ ɛtwiw kakra. Na maame, ɔtwerɛ a yɛnte ne tax. Ɛntwi me na ɛyɛ badwa mu kasa. Meda ase bebree, meda ase agya sɛ yɛn nyinaa yɛgu so resua. Na yɛnte ne tax, na ɔtwerɛ a yɛntwa yɛmfrɛ no ntwa n'akyi mma na ayɛ sɛ freedom of speech a agya ɔfiri sɛ ɔno nko ara na akɔ sukuu wɔ wiase na wiase nyansa nyinaa so no nti. Maame, otumi di atɛm mpanyinfoɔ, aman mpanyinfoɔ, di atɛm, di atɛm, di atɛm, di atɛm. Na wohwɛ na hwehwɛ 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 mu na bisa sɛ, ah, na Kwasi yɛn nyinaa no yɛne ne nyinaa na ɛte law school. Bi a masters yɛne ne nyinaa na ɛkɔ yɛɛyɛ. Yɛne ne nyinaa na ɛkɔ yɛɛ first degree. Yɛne ne nyinaa na abɔ braa, ɔno koraa mpo etu hɔ yi, adwuma koraa ɔnya nyaa bi. Ne office wɔ ne car boot ɛna ɔnante ɔyɛ adwuma kakra nkakra ɔde bɛtwitwa ne ho. Na ɔnya nya adwuma no bi ɔyɛ dɛ tua tax. Dabi, see lawyers no woyɛ lawyer a ade baako yɛ different from any other profession ne sɛ you don't necessarily need a physical office to operate. Eh but sɛ ɔnya case no yɛ menya case adi a na metua bi because you wo a waka sɛ sɛ asɛ adwuma ɔnya nya bi nti sɛ ɔyɛ lawyer ɔnya nya adwuma no bi means ɔnya nya case no yɛ. Na lawyer ɔno no ɔnya adwuma ɔgye akɛseɛ akɛseɛ bi a even ne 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 staff ɔmo hyɛ n'ase ɛne partners ɛne junior ɛyi a ɔne ɔmo ɛdi nkitaho nso ɔne ɔmo yɛ adwuma na wohwɛ kwan a ɔfa so treat ɔmo na ɔba na ɔbɛka asɛm afa obi wɔ ha ɔnim biribi biara o hwɛ yɛkɔfa things aba eh, eh, media work anaa journalist a ɔno na ebedi kan apagya ne nsa ee mi nie na watwerɛ n'ano yɛkɔka doctors nsɛm a ee mi nie na waka akuafoɔ ee kyɛ sɛ biribi biara ɔyɛ ne onim biribi Okay, biara saa kwaku sɛ nyansafoɔ minister ka saa wosɔ ne ne yɛ adwene ɔntua tax nso nti ebi mu wɔ hɔnom ɔncontribute a yɛka yɛka na ebinom Yɛka no binom. Ebinom wɔ hɔ a wɔntua. Enti sɛ wɔn monim saa adeɛ a, ɛna da bi ɛyɛ widen the tax net, widen the tax net. Enti deɛn nhyehyɛe na yɛbɛtumi ayɛ adi saa afoɔ no akyi ahu sɛ wo, woaduru sɛ ɛsɛ sɛ wotua toɔ anaa ɛsɛ wo sɛ wotua, wontua, yɛahu, yɛretwe wo, Ma, tua. maame, wohu sɛ yɛ, over the period, adeɛ a aha yɛn paa sɛ ɔman no, na yɛn, yɛn structures no, ɛyɛ weak. Ɛnti na ɛnɛ wohwɛ digital address system ne nneɛma nneɛma a yɛyɛ trying to inclusive bring everybody on board to the sector sɛ yɛbɛtumi ahu sɛ wei ɔyɛ doctor, wei ɔyɛ lecturer, wei ɔyɛ sei, wei ɔyɛ sei, ɔtɔn ade sei, ɔ import wei, ɔni nnwuma sei, sika sei na ɔnya no bosome biara, sei na ɛsɛ ɛkɔ aban. Saa mmerɛ bi atwam na yɛnya nduro, yɛgu so a nkakra nkakra, yɛnya biribi biara nwieɛ. But woyɛ ɔman ba pa a, It is your responsibility as a citizen of the republic so you make sure that you pay what is due to the government. Na wonim sɛ sika yie deɛ ɛya o, nti sɛ yɛanhyɛ wo a, wogye di sɛ obi bɛsɔre akɔ asɛ bi gye sei? Pa no no, ɔman ba pa no, the same way sɛ, na wofi sɛ mepa meka owura owura despite wofi sɛ ne sika obi a ɔde kɔsi police station ne ɔde bua anyankafoɔ maamefoɔ ne akunafoɔ ne adeade every year ne adeade a ɔde support support no wofi sɛ saa sika no ɔntumi nfa ntɔ bi a prɛko bɛyɛ thousand na ɔte hɔ na etwa ma no wi na anɔpa na awia na ɔnom ho bia na ɔnom champagne na ɔkɔ ho ɔbɛtumi ɔbɛtumi asi hospital na ɔne n'abusuafoɔ ɔno nko ada wate sɛ nanso nanso ɔpɛ sɛ ɔyɛ ɔman ba pa nti na anɔpa awia Ɔtua ne kakra wie a, na as part of ne corporate social responsibility no, ɔ provide additional ade to support the Sɛ community. ɛndeɛ ɔno na ɔpɛ sɛ Wate ɔyɛ, ase? but yɛwɔ ebi wɔ hɔ nom a, matua me tax awie, corporate social Wɔn a wɔatua no responsibility deɛ, deɛ, sɛ wɔtua mepa koraa na na meyɛ. wɔannya a, But minister maame, sɛ, maame, ebi sɛ mu deɛ ɔ ɛtoɔ no ɔtua koraa ne tax no wɔntua, wie na na wannya nipa a, no ɛha adwene. wɔntua tax no, Na na afei wantua ne corporate. tax. Na ɔnso so na asɛm ba a, n'ano, n'ano ɔka no yayaayaw. Yɛate. Edu Thank tax you bi ma tua na odwane. 50 minutes. Honourable Richard Acheampong so mmra. Sɛ yɛtua nananom a, yɛ yɛbɛ classify wɔn sɛ sɛn? Sɛ adwuma bɛn na wɔn ayɛ? Yɛtua te sɛ deɛ ne yɛ mebisa Richard anaa Richard koraa de baeɛ yi, yɛtua ahemfo no, amanhene no, na yɛagya kontire ne ɛyi amanhene koraa so yɛ wɔdi kuro. Oh, enti ɔno ɔdi kuro, ɔno nso yɛbɛtua no anaa? Na yɛagya nkɔbeafoɔ no wom, na ahemaafoɔ no nso, wɔn nso wɔn nso ahemfo sub chiefs a wɔwɔ wɔn ase, ansa na afei abɛhwɛ wɔn a wɔn ntua taxes no. Ansa na mɛka nsɛm mmienu bi, ma menni kan nka biribi kakra mfa fertilizer a yɛ smuggle aban reka ho asɛm sɛ meka megye ɔno wom. Okay. Problem no yɛ politics. I see. Nna kuani bia nni hɔ a ɔtɔn fertilizer. Ɛyɛ aban nkorɔfoɔ ne politicians no na ɛtɔn fertilizer no. Wei Eti yɛ new sɛ twist a wode aba. issue no ba na sɛ yɛ address no yie a, yɛbɛkasa afa ho saa, yɛnnya solution to it. Sorry. Nti ɛnyɛ akuafoɔ no ara na ɛde kɔ? Dabi dabi, kuani no fertilizer sɛn na obenya kɔ akɔ, yɛama two bags, n'ano ɛyi yɛ ɛɛ agric mechanic program na wɔde baeɛ. Wɔrekyɛ ɛyɛ ɛm sɛ Sorry. Sorry. Ma no nom nsuo. Nom nsuo ma me na menkenkan messages no kakra. Nti afei mewie a, ɛyɛ me sɛ deɛ nsuo tɔ no. Nti sɛ wowɔ Nkran ha yi sei a, ɛfiri seesei a ɛtɔ, ɛtɔ, wɔakye mɔta ha baabi. Nsuo no nso nya hyɛ aseɛ sei saa deɛ a, worepie neɛ na woanya ahwɛyie. Nti wopie a mpakyɛw fa wo kyiniiɛ kita. Sɛ wonnya mpie so koraa ɛbɛyɛ a ɛneɛ nka mpie mpo na ɛnha wo ho. Ɛte a. na wapue. Kwabena Kɔbi, Facebook, mekenkan messages no kakra ma mo. Kwabena Kɔbi, Wheezy, ɔse good morning ya, good work done to all, but all the same some mothers don't deserve appreciation because of the maltreatment of some sons and daughters. Evans Kweku Kyebri, Efie Kuma number one says, yeah today these honourables are speaking like real politicians who love their country. Hey, nnɛ deɛ w'ani agye ɔmo nkɔmɔ no ho okay. Gladys Afrifa says, Maame ya please I don't think the chiefs need to be paid oh okay. Eric says, I love the show. Um, Kobe Steve at Bibiani Channel so says, UTV you are doing a good job, keep it up. And Francis Perez says, we are tired of eating fertilizer or fertilizer. you want to say fertilized food, eh? Eh, to say your bread is Yɛdi fertilized foods all the time eh yɛ ma me ma honourable mmra meet du no wɔbɛwie koraa ne yɛapɔn because it's 9:19 almost Nti asɛm a 9:20. na mɛka, just last eh 2 months ago, agreement bi a wɔde baeɛ a aban pɛ about eh 15 million to support agric mechanized programs. Wɔrekyɛ 3,000 fertilizer ama 1,000 farmers. That's obiara bɛnya 3 bags. Okay. Wobɛda akɔ wobɛda smuggle 3 bags. Ɛno yɛ rough estimation na wayɛ no ebi obi deɛ nnuru 3 bags obi nso deɛ bɛboro 3 bags. No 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 ɛ ɛ ɛyɛ across board. Oh saa ɔmo saa na ɔmo kyɛ no. Maame kwan bisaa sɛ. Sɛ deɛ Richard bɛnya saa na According nso na to meka sɛ yɛhwɛ wa wafuo kɛseɛ. wafuo Ɔmo no kɛseɛ. kyerɛ sɛ 1 hectare biara no yɛ ba one fertilizer or biribi saa. Eti ɛɛ it is assumed that at least ɛɛ ansa na wobɛ qualify na wowɔ 3 hectares. Nti ɛma mo ka sɛ na wokɔ ma obi 3 bags deɛ a dɛn na wayɛ? Eti bɛyɛ dɛ farmer no akɔ wa smuggle bi ne sɛ obi wo wo me ne wo yɛ adwene a obi koraa nnya 3 bags no obi nso bɛnya aboro 3 bags but wonnya bɛ 10 wobɛyɛ dɛ asmuggle. Ɛyɛ officials no na Ɛno nso yɛ ɛsmuggle possible. ɛɛ fertilizer no. Mɛtumi ne wo bɛyɛ Me adwene. mekɔɔ Nsuansi wei nyɛ politics na mɛyɛ time a na NDC wɔ hɔ no Kodapec foɔ na wɔkyɛ fertilizer no ɛne nnuro no wɔn de gu car mu wɔn form farmer unit sɛdeɛ na ɛyɛ Richard ka no ɛ group bi yɛ 30 30 30 30 na wɔn ayi mu leaders nti wɔn ba wɔn de fertilizer no aba na wɔn akyɛ ama wɔn the most painful aspect ne sɛ wɔn ba na sɛ kuani no atu kwan a wɔn mfa nnya leaders no na wɔn de fertilizer ɛ nnuro no fertilizer no Ɛkɔ. asan ba de se capital until sɛ farmer no ba anaasɛ gye sɛ ɔde note agye obi sɛ bi a matu kwan momfa ma so mesi ɛnnɛ me ne wo ka sɛ ɔmo agya wei nyinaa yɛ na na meka sɛ officer no baa me fie no ɛnnɛ bɛkɔ office hɔ no NPP officials na ɛtɔ no ayi ɔmo ma direction me as MP mekɔ meyɛ sɛ o na ɛyɛ fertilizer kora ka mo ma me kakra na me party na ɛwɔ so o nti mete sɛ ebi sɛ na NDC abrɛ so yɛ ɔmo tɔn fɛ na ɔmo ɔmo yɛ me as MP me request sɛ anyɛ hwee kora ma me bɛyɛ 100 bags But bi. saa berɛ nso na we had similar issue ebi yɛse ebi ayera akɔ Cote d'Ivoire yɛse ebi akɔdi party executives ɛhɔ we used to hear Yes, that. but me ma me typical example Bia East me. Me ankasa me request yɛ ma me bi because me nni cocoa fuo but farmers no me me boa ɔmo ɔmo ba me nkyɛn nti anyɛ hwee no obi ba na wanya bi a me wɔ afuo no a wo nnɔ ɔmu na sɛ afuo no nya si hɔ a ɔmo mmɔ fertilizer no but obi wɔ hɔ a ɔno nso na ɔdidi ho ɔbɛnya kakra one bag po me me srɛ ɔmo amfa amma me ɔmo se me nni cocoa fuo gye sɛ asusu afuo ansa eti me no I wasn't worried because ampa yɛde mmara na ɛyɛ adwuma me nni fertilizer bi deɛ mɛyɛ sɛ Ɛsɛ me facilitate ma pharmacy no nya bi. Ɛnɛ wobɛkɔ office hɔ ɛnɛ sisi ɔpam ɔkraman ma ɛnkɔ adabo kurom de party foɔ no na ɛte office hɔ na ɔmo ma direction. Ɔmo na gye nnuro no kɔ na ayi ɛ gang leaders no. Party official no hwan? NPP officials na wonim ɔmo ankasa po. Ɛno nyɛ title o. Position no yɛ dɛn na yɛahwehwɛ mu. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔsɛ ɔmo bɛdi akyire akɔhwɛ ama. Ɛyɛ mo ɛyɛ ɛyɛ branch executives ɛwɔ constituency ansa na wonim. Party foɔ no ankasa po no ɛnɛ ɔmo ba me hɔ no abɔ aduro kɔ ɔmo ma yɛ ɔmo ankofoɔ no akɔ gye sɛ wo deɛ wo ka NDC foɔ po na wo mma ɔmo a sɛ politics obiara wɔ deɛ nti ɔyɛ politics kyɛ ma wankasa nkorɔfoɔ ɔmo nkorɔfoɔ no po no ɔmo nfa ɔmo ɛne ne Nti soma ɔmo guo de no yɛ dɛn? ɔmo tɔn ɔmo gye ɔmo kɔ akɔ tɔn eti one farmer no nsa nka. Nti mampanin afutuo no yɛ na mmom ɛnyɛ akuafoɔ no na Yɛnyi ɛsɛ kɔ. politics no mfiri deɛ ɛyɛ no mu na ka yɛma officials no a ɔmo yɛ in charge sɛdeɛ ɛka essential Saa no officials dada no no. na ɔmo firi he? Agric Agric officers officials, anaa? extension officers, sɛ ɔmo na ɔmo adwuma no no, ɔmo na Alright. cocoa board anaasɛ ministry of agric ɛde te ɔmo sɛ ɔmo nyɛ distribution no, eti ɔmo na ɔbɛtumi akɔ susu ɛɛ the farm size of the farmer, ahu sɛ sɛ onya ten, 20, na ɛde wo ten, wo 20 na ɛde ama wo, na extension officer no adi akyire sɛ woyɛ the correct application no anaa. Okay. Na yɛde yɛ politics sɛ yɛsɔ aban aba, ɛnɛ yɛyi obi, zoom line foɔ nyinaa po yɛsan yi ɔmo adi. Obi private company deɛ yɛ dɛ nko mu kɔ yi obi Under adi. government. Maame ka ne ka bi mu. No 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 ɔne aban wɔ contract the company mother company na ɔne aban wɔ contract but ɔmo staff deɛ na me feel sɛ ɛno no adwuma no na ɛfa nipa. It comes under youth employment authority. Alright. Ɔno nyɛ aban agency. Wei mu nyinaa no yɛ politics a ɛda wuram nti aban ɛretu fo no a bɛ sɛ aban hu baabi a ɔsɛ ɔde afutuo no kɔ. Yɛnyi amanyɔsɛm mfiri mu. Ɛyɛ NDC o NPP o sɛ yɛyi amanyɔsɛm firi mu a official no kɔyɛ a dɛn na farmer bɛtumi arepɔto no sɛ papa no retɔn ɛyɛ fertilizer nso ɔsmuggle fertilizer no na party chairman de fertilizer gu car mu kɔ akɔtɔn hwan bio na ɛbɛkɔ akɔ report ama obi. These are the issues ɛsɛ dɛn. Nea woka yi yɛ conjectures. Wontumi mbu because ɛsɛ ɔbɔ din tie. Di ɛyi Richard, bɔne nti meyɛ a member of yɛde parliament. din ba. I cannot come and sit on this very big Ɛnɛ platform deɛ and yɛte lie. daa me no yɛte daa. Wote aseɛ? Even amampanyinfoɔ koraa tumi twa ntorɔ. Mese me constituency ma ɛ ɛ. Member of parliament ntoro a mudi de bebree. Ɛnna ɔmampanyin ɛyɛ ɛyɛ anaadaa ba bɛdaadaa amanfoɔ yi. Wokasa me tena di no no kɔmpɔto ho. Wokasa no. No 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 sɛ ɔboa ɔse ma ne din ɔyɛ ɛ party ni Mese director of ɔni communication control sɛ ɔbɛtumi asanhyɛ deputy. obiara. Ɔni Sɛ control. waba yi waba wɔ party din mu He has no enti we control. want solutions Richard just a minute Me we want direct solution m'asɛm no ɛna ama ɔse enti ɛyɛ ɛyɛ hwan a aban statement. anaasɛ wose o off air yɛwie a mɛka akyerɛ wo so that Ɔno ɔbɛ deɛ follow ɔni up. authority. No you can't say that ɔyɛ home On this party on this officer. on this subject matter aban na ɛka kyerɛ nyinaa sɛ yɛmmoa na yɛnsi ade wei ano. Na meka akyerɛ aban no sɛ practically no deɛ ɛkɔ so wɔ me constituency Bia East Aban no Adabo ofi party kurom mu na ɛbaeɛ. mekyɛ sɛ Ɛna party no tia ɛna ɔse ka kyerɛ me meyɛ sɛ wodeɛ ha yɛ kwan I na wo so represent bɛka the akyerɛ no people akyire a of nka me ne Bia no yɛ East adwene. mekyɛ sɛ I represent the people of Bia East Okay. aban afutuo de ba na mese problem no bi wɔ me constituency. Okay Richard monkɔyɛ Mami, Ɛno investigation. ano no. Shall we pro monkɔyɛ investigation Ɛnyɛ shall general we statement project. makyerɛ baabi a asɛm no wɔ yɛwɔ only one office ɛnka NPP bɔ me din meka NPP mese mabɔ wo din mese Adabo kurom Bia East me mpɛ deɛ bio office yɛ only one office go there today you see it yourself. But Richard you honestly don't expect him to say that party officer a yɛfrɛ no Kwame Anu anaa Yaa Mansa. You can't do this cross examination here. Dabi Rich. Oh, no, me 15 minutes no. Mede bɛma wo. NPP ni bi a ɔsoro abɔfo. Okay. Mentumi nka sɛ ebi a asɛm a ɔka no ɛntumi nkɔyɛ possible. But yɛwɔ mpɛn bebree politics a yɛwɔ yɛyɛ no Ghana ha no yɛtumi ka nsɛm traa na Ɛna waka adwuma ɛna paa. wei waka Meba no o, traa this is no not the first ɛna time a ɔse ɔntumi yɛakye wosi yɛbɛka Owura sɛ Mahama waka ne mɛma wo traa mɛma wo hold on yɛbɛka sɛ waka ne traa ɛne sɛ waka menim Kwame Anu ɛna wagye kɔ ebia na ɔno so ɔnim ɛnyɛ Kwame Anu na agye enti wei a waka no sɛ general ne deɛ ɛnyɛ traa Me asɛm mayɛ super waka specific afra waka mese no me dodoɔ mu constituency. dodoɔ kabea enti sɛ yɛpɛ sɛ yɛhu deɛ a Nka mepia no sɛ wɔbɛbɔ din no na aboa wɔ investigation mu, wammɔ. Ok, ɛneɛ fa ɛsom, wɔse Adabɔ kurom a, ɛneɛ monkɔyɛ nhwehwɛmu no ɛ. Deɛ bɛn na wohwehwɛ? Wonim Adabɔ kurom anaa? Wɔbɛkɔ hɔ, na wodeɛ yɛnkɔ no yɛnni time. Deɛ ba nananom ɔmo request ɔmo de bɛ, wohu sɛ nananom ɔmo position yɛ very sensitive position nti yɛka asɛm bi afa yɛn ahemfo na yɛ sɛ yɛyɛ very careful. But wohwɛ Article 270 of our 1992 constitution no a, nananom no yɛ so revered ɛna wɔn wɔ specific role to play. Wei a wɔn kasa yi, wɔn kasa ma ɛyi paramountcy, amahenefoɔ no asɛm na wɔn ka. Na wohwɛ Ghana sisi a me ne wo kasa yi, yɛwɔ 366 amahenefoɔ. Ɛna wɔn se wɔn de bia no ne dwumadi a wɔn di so nkuto no, ɛsɛ yɛtwam. Wɔn gye allowance o, but allowance no na wɔn anka sɛ, but menim sɛ ɛnkɔ. Saa allowance no Sɛdeɛ ɛyɛ wɔhwehwɛ no. formalized anaa? Yeah, but me aware sɛ even am ɛɛ ahemaafoɔ no koraa po no, ɛɛ House of Chiefs no wɔn biribi kakra a wɔde ma wɔn. But wɔn pɛ sɛ yɛ formalise no na wɔn ba on Na ɛsɛ government ɛnyɛ payroll. formalized. Yes, Okay. na wɔn ba government payroll. Na the moment a aban start atua ɔka pɛ, you subject yourself to the direction of the state. Meanwhile, constitution no kyerɛ sɛ the state cannot direct the affairs of the uh, uh, House of Chiefs. Me wura na wode borɔfo aba nsuo yi nti anaa? Ɛ mo hunu this way ma no ma me. Wote aseɛ? Na wo sɛ aban bɛtua ɔka deɛ, aban bɛkyerɛ wo deɛ sɛ woyɛ. Okay. Na wo tumi no ɛfiri wo nsam. Okay. Wo so koraa nka wo na wo kyerɛ aban, wo kasa a aban Yes. ɛ ɛ koto. Because wohwɛ the laws of Ghana no a, yɛwɔ customary law, ɛno na nananom de yɛ adwuma. Aane. Nti nananom nhyɛ da nka mmara wɔ ahemfie. Okay. Nananom ka tumi. Okay. Ɛno nti na yɛtumi twa asuo no. Okay. Ɛno nti na Nana ka sɛ kuro wei, me mma ma so, me mma ma so. Waka ma sɛ mina sɛ mekɔ ayie bi wɔ baabi na mekyɛ baako sɛ wakɔdidi ɔhene bi atɛm. Na makɔ baabi kan. Ndc no suma bɔne. Ɔkyɛ baako. Ah, you can't take a joke. Nana nana bɛn me ne me kyɛ ama yɛakɔ akɔkyea na metie yi ase. Nana sɛ madamfo paa no, o de wo sɛ mu na ɔba no sɛ mu. Asɛm asi. Ti nana nana tena sɛ na so akyɛ baako sɛ akɔ mi hɛn na yie na se. Nwa ne sɔre fɛ yie na se. Tumi akasa. Yes. Nti wa na ɛsɛ me so me kra sɛ me kura ma wie me kɔ. So wɔn nso mitumi ɛmpam akoa no. Ɛsɛ na mo ho akyere mo na mo ahyɛ mfimfini. Na sɛ ɛyi aba etua wɔ kaa MPs de bedi tɛm wɔ salary me boa. Nti on this occasion no saa tumi bɛ na awɔ sɛ ɔbɛpam obi firi ɛyi ase. Nti ɛsɛ nananom wɔn yɛ so revered na yɛ respect wɔn na royalties no na yɛde ma wɔn na sɛ ebi a percentage na wɔn ka wɔn asɛm a because from article 270 downwards no na ɛkyerɛ the distribution ɛno ne adeɛ even a percentage wɔ ho ɛwɔ deɛ sɛ ɛkɔ House of Chiefs, ɛwɔ deɛ sɛ ɛkɔ ayi the stool land ne nyinaa no yɛ yɛ yɛde mmara toto ho a yɛakyekyɛ sika no pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Eti ɔno na ebi a yɛnhwɛ nka ne yie, anyɛ saa a nana bɛ lose some respect because politicians no will use them and make them useless. Ɛmmoa because nana nso. Na sɛ mo ara nso na mode mo ho akɔ sɛ yɛn use mo. Eti me deɛ I will not support this but ɛsɛ yɛpɛ innovative way bi a ebetumi asupporto nananom. But must we necessarily give them allowances anaasɛ te sɛ deɛ ɛyɛ a na ebinom wɔ adwene sɛ o wo nana no a wode wo ho dada apart from sɛ wode wo ho no sɛ Nyame boa na w'asaase no so wowɔ nepa bi wɔ asaase no mu a already no wonya some royalties bi sɛ yɛretu sika ɔkɔ o yɛretu dɛnkyɛmmo o yɛrebu nnua o wowɔ w'asaase nti sɛ wonya saa nneɛma no a ɛno koraa wo koraa nso wotumi de boa de yɛ mpontodwuma no bi nti. Ebi na na Richard ɔka a ɔde kɔyɛ politics no, constitution no kyerɛ sɛ there shall be national house of chiefs and regional house of chiefs. Wɔn abɛhyia deliberate nneɛma a yɛbɛyɛ aboa yɛ region, yɛ man na atrigger down to the ordinary person na sub chiefs no na wɔn nso asɔ mu de ayɛ adwuma. Na hwɛ sɛ obi firi nfa ne sɛ Adabo kurom, ɔyɛ ɔhene anaa ɔmahene, ɔba meeting wɔ Sahwiyɔɔ so, kane mpo deɛ nka ɔbɛba wɔ Takoradi anaa Sekondi, ɔbɛsom bɛyɛ 7 hours, hwan na ɛbɛtɔ fuel ama no ana? Na expense ne hotel bɛda, hwan na ɛbɛyɛ? Ɛno na ma aban support the national and regional house of chiefs with vehicles ne other allowances sɛ wɔn adwuma no ɛbɛnha wɔn. But wei a yɛka no, we should not forget aban nyɛ ɔna. Ɛneɛ sɛ woka no saa deɛ ɛneɛ sɛ already amanyɔfoɔ no tumi wɔn wɔ wɔn so control dada. Sɛ me na metɔ fuel ma me na mema wo allowances No no a. Yɛntɔ fuel mu kyerɛ sɛ eti wɔ ɔ me wɔn ho nsɛm woka no hɔ na efiri ba. Ɔmo request no. Wote aseɛ? Saa de nso ɔmo kyɛ ɛ ɛ monthly election so. Ɛna nyɛ aban so na appointe ɛ paramount chiefs. Yɛwɔ ɛyi ɛ ɛ dikuru wɔ hɔ. Ɛna yɛwɔ ɛ ɛ wɔfrɛ no ɛ ɛ divisional heads. Eti sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɔ ɔmahene a, gye sɛ onya ba five, six or seven divisional chiefs. Na wa elevate ɛyi panyin pa wɔ mu no abɛyɛ no ɔmahene. Eti aban sese yɛwɔ 366 no, sɛ akatua ba mu pɛ, ɔmahene betumi adi saa sɛ o maame mo amahene bɛyɛ 10 ɛnka me ho because ebetua me ka, me so me create employment ama me nkurɔfoɔ. Wontumi control this. Ɛna amahene baabi te sɛ Ashanti Region. Wofiri ayi Walewale na wosɛ woba ayi Ashanti Kingdom ɛma ɔmahene a ɔbɛbɔ ɔmahene. Eti wɔn wɔ amahene ebi wɔ Bono, ebi wɔ Hafo, ebi wɔ Western. Wɔn deɛ no yɛka no sɛ Ɔsom Asante. Saa foɔ no firi eh, ama yɛfrɛ no sɛ Tano Subinfoɔ. Not necessarily that. Oh saa? Na me feel sɛ traditionally no Ashanti wɔ Dabi, dabi. wɔn ahemfo bi a yɛfrɛ wɔn sɛ Tano Subin, wɔn no eh, Subin ne Tano sofoɔ no bi. Ɛna wɔn ɛyɛ traditional, ɛm sɛ wɔn nkonnwa no bi din no no. Enti yɛwɔ ebinom a wɔwɔ Bono. But ɔmo som Otumfoɔ nti saa foɔ nyinaa sɛ ɔno koraa ɔka sɛ ɔfrɛ ɔmo Tanosobinfoɔ no madehyɛ nti wokɔ hɔ nom a ebi wɔ mu saa Ɔno ɔmo yɛ yɛ one aman ɔno yɛ one hemfoɔ. of the factors. Okay. But wohwɛ demarcation no a, Ashanti region no wokɔ eh, Bono part no a, wodu Tepa na Ashanti region ɛnde. Ɛnde okay. But wonim sɛ Goaso mahene, Kukuo mahene mu nyinaa no Asantehene na ɛbɔ ɔmo mahene. Sɛ because ɔmo som no. There was a time a ahemfo bi kɔ firi western region ɛyɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo ba ama ayɛ Asantehene abɔ ɔmo ɔmanhene. Ɔno deɛ o. Ɛnyɛ sɛ ɔbɔ ɔmo ahene o, deɛ ɛteɛ nie, ɛnyɛ sɛ ɔmo reba abɛpɛ ɔmo ahene o, but ɔreba abɛsua akyerɛ no sɛ mepɛ sɛ mesom wo. Yes, because sɛ Ahaa. ɛsɛ nka yɔ ayi mahene baabi a ɔwɔ no na onya ne mahene but problems wɔ hɔ onnya. Na ɔpagya n'akonya no na ɔde aba abɛhyɛ wo dɛn ase. Naa it's not like that ɛ ɛyɛ Ɛyɛ delicate useless yɛngyae no. because what I know is that sɛ obi Because wɔ hɔ a ɔse of ɔpɛ sɛ ɔsom Asante wohu sɛ traditionally no ɛyɛ Menim deɛ different. meka. Maame me no yɛ Alright. adwene sɛ no tie tie Oh maame me ba Richard me ba. One minute ne direction ɔde ma no wobɛtie anka ɛbɛboa. Mese menim deɛ Wonim meka. ntia. Wo deɛ me ba. Wabɔ kuro din saa ɔka example kɛkɛ a. Okay Sɛ okay area bi oh na deɛ wabɔ fine. kuro din no No wotoa no so a. me mepɛ sɛ Na wohu deɛ meka no. ɛhɛn nti Alright. tie Fa bi sɛ m'afotuo. wofiri Sampa. Me oh ma mente w'asɛm because me deɛ menim Yes. kakra no me nkwadaa adwene kakra na me nso meka kyerɛ Deɛ wo. woka no yɛ correct. Deɛ ɔka no yɛ correct but ɛno akyi no other issues bi so kɔ so. Alright. Wote aseɛ? Okay. Hwɛ wo Sampa, Suma ɛbɛ nyinaa no ɔmo ɛyɛ ɛyɛ ɔmo som ɛyɛ ɛyɛ Asante ɔmo na ɔbɔ ɔmo mahene. Okay. Wote aseɛ? But sɛ ɔkɔ ɔmo hɔ na ɔhɔ yɛ Bono Ahafo ɛnɛ na Okay. abɛyɛ Bono region. Okay. Wote aseɛ? Ɛyɛ history o. Yes. You won't Nti wɔn understand. nyinaa no ɛna deɛ mpɛ sɛ mekyerɛ sɛ at the moment a Migration naa na. ɔmo wɔ government payroll no ɔ ɔ ɔyɛ ɔmahene na ɔte obetumi abɔ ɔmahene bebree ama no abɛhyɛ wɔn ase, ɔno nso bɛyɛ wɔn dɛn? Nti wohu 366 nnɛ no, kɔ akɔdu 500. Okay. Kɔ mmara biara nkyekyere wɔn sɛ bɔ wei ma hene anaa memmɔ wei ma hene. Ayɛ sɛ members of parliament. Deɛ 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 mmara wɔ ho. Ebi ebi bɛka ho. Wote ase? Ɔno deɛ after 10 years, after demarcation, ayi yɛayɛ, Oh boy. yɛayɛ census, ne ɛho deɛ. Wa yɛakyɛ wɔ ɛ ahemfo yi deɛ ehu paa esi a o o 15 minutes na Menuru aso. baabi a wɔ interjection. Ee Yesu yɛ mpɔn 9:34. Eti ɛ wei yɛ suggestion a wɔde aba. Alright. Eti yɛbɛsrɛ sɛ yɛ let's have a second look at it. Okay. Aban se ɛyɛ nipa titiriw bi ntua tax a lɔyafoɔ, business people, wiase baabi a ɛwɔ hɔ. Okay. Baabiara, asɔre mu koraa po no. Ɛnyɛ aban se minister of finance. Ɔkasa ma aban. No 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 that is where you get it wrong. Ɔgyina ne mudie mu sɛ Ghanani ba a ɔrekasa. No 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 Because no no. nkrataa no a yɛde baeɛ sɛ minister of finance wanka sɛ on behalf of government. You are getting it wrong. Me. Sɛ Thank you. sɛ ɔka sɛ me Ken Ofori-Atta a ɔyɛ individual. Okuta portfolio ɔ ɔ yɛ invite no as a finance minister. Okay. Danquah Institute program no he was invited as a finance minister. Ɔkɔ yɛ GRA boss ɛka ne ho, two commissioners ɔmo ka ne ho. Ɔmo nso were invited, ɔmo nka ne ho Wote sɛ aseɛ? ɔde ɔmo ɔde ɔmo na ɛkɔeɛ. Mekyɛ sɛ me ne sɛ They were topic equally no invited. topic no is about tax. Wote aseɛ? Hwan na ɛwɔ kwan sɛ ɔgye tax wɔ kurom ha sei? Aban na ɛgye Honourable tax. Kosɛ, abusuafoɔ na meka sa mete sɛ nsuo tɔ na ampa nsuo no ɛtɔ paa enti ahyɛnkafoɔ nhwɛ yie. Nkran ha asɛm na meka yi. Baabi a mehu yi deɛ yɛ Abɛka junction ha yi ara no. Nti sɛ wofiri Amasaman side hɔ ba a mɛyɛ sure sɛ ɛhɔ nso ɛretɔ. Enti ahwɛyie ne aboterɛ. Sɛ wonya mfiri adi a, kɔbɔ nɔnkono mpaemu anaa nɔnkono abɔ apɔre kɔbɔ nɔndui na wofiri, ɛbɛyɛ a twɛn, twɛn ansa, twɛn ansa, ansa na woapue. Woapue nso a, pɛ baabi gyina. Mɛnka sɛ o menim ha yie na nkɔfa mu ma ne nkɔyɛ asɛm foforɔ. Nti wohwɛ Yes, the me wura. principle of taxation a, ɛsɛ tax ɛyɛ flexible. Okay. In terms of proximity so ɛsɛ ɛbɛn nipa na obetua tax no. Ɛsɛ ɛyɛ convenient ma nipa no. Ɛsɛ ɛyɛ predictable sɛ onim sɛ metua sei. Saa nneɛma yi nyinaa no wɔ hɔ a, Nipa no a ɔkɔ akɔtua tax no, sikatua yɛ ya. Sɛ wokae 1929 the Aba Right of Nigeria a, ɛyɛ ɛtoɔ na ɛma mmaa sɔre tiaa aban, ɛyɛ buroni aban sɛ wɔn ntua toɔ. Saa ta na mmoa nyinaa na wɔn gye wɔn toɔ. Eti nipa bia ni hɔ a ɔpɛ ɛyɛ sikatua. Okay. System bɛn na aban no de ɛɛto hɔ? Nhyehyɛɛ bɛn na aban no de reba ama ayɛ flexible ama mpo sɛ me toɔ a metua yi, mfasoɔ sɛn na menya firi ɛtoɔ no a metua no mu? Mpakyɛ wote aseɛ? Na sɛ nipa no ɔtua toɔ ma wo, ɔno a akwan, ɔnya akwan papa so mfa, ɔnya hospital papa mu nkɔ, ɔnya aduane papa nni, ahokyere na ɛku no, na deɛ motivation bɛn? Sɛdeɛ wɔtua no sua. Sɛ yɛyɛ na ɔtua mo a, ɛna mɛmma werɛ mfi sɛ wɔn a wɔwɔ fam na wɔn nni bi no koraa tua mo ɔkyɛn anintin ne atwotwowuro no akɛsefoɔ no Ɔno a depend me ne ɔno sɛ na ka ɛyɛ wɔn asɛm. regressive tax ɛyɛ application no but tax deɛ obiara tua tax yɛwɔ direct and indirect tax Okay. nti indirect tax deɛ wotɔ adeɛ a wotua bi Yeah. na direct one no ɛna the culture of Ghanaian ne sɛ yɛn file tax returns ɛno ne education na ɛsɛ ɛkɔ hɔ. Okay. Nipa sɛn na ɛfile wɔn tax? Wo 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 file wo tax? Wo wo a yɛte yie. Menkae sɛ That's me the file problem. last year me file yɛ but this year deɛ menkae. Ɛm sɛ GRA foɔ de ba for salary workers ti ɔmo de Yes. baayɛ na me se oo mekɔ baabi mekɔ baabi o sɛ Wo file wo biribi tax maa a sometimes koraa po no. Wotumi nya rebate ne Wobɛnya bi ahaa kakra. saa ɛyi Wote aseɛ? reduction kakra bi or something. Na ɔ amanfoɔ a wɔkɔtɔ nneɛma de ba, wohu sɛ kane na 17.5 tax yi na wotumi claim back, woyɛ input and output analysis no a. Ɛnam sɛ wɔyi 2.5 ɛyɛ health insurance get fund de gyina hɔ nti no, you can't claim 5%. Okay. Nti sometimes no wobɛtua in excess. Tax credit no ankasa mpo na wobɛ put in application, ɛtumi di 6 months, one year na aban ntua ma wo. That is not an issue. It is. Ɛno nti na ɛma nkurɔfoɔ Na ntua. me no, me, me sika kɔ, matua tax ama no aboro so, wote aseɛ? Ma file for refund, aban wamfa amma me, na ɛkyɛ no mɛtua tax no bio. Wote aseɛ? Ɛsɛ education, Interesting. sesei wopɛ akɔ ta, eh, smallholder tax office, sɛ ebia wopɛ form pa fill, yɛbɛka kyerɛ, sometimes bɛkɔ yɛse forms mpo nni hɔ. Voluntary, wa, wanante po, mɛ, mɛtumi akɔ ɛyi, Carnation, wɔn wɔ office wɔ Carnation. When was the last time I saw this year? Eh? In the past, ne si bɛn ne deɛ menyɛ sure. Me, me ankasa, ma report ma commissioner ne po, me ankasa. Richard ne ne in the past ne ɛnɛ deɛ. Ɛno na I meyɛ sure. understand. Owura Mahama pɛ so na Thank saa you. nneɛma no Mama, si paa. Na currently si deɛ paa deɛ deɛ. akɔ so no no. Oh. Akyɛ ɔbɔ ne pɔ na me mpɔ Eti sɛ why. me me betua me tax ma wo, na akɔ sɛ akɔgye busa 3 billion, eh? Eurobond. Na abɛto kenke party a, ɛkyɛ bɛka sɛ metua tax a metua tax. Meda ase. Kwan bɛn na Ɔpanyin afa so a use ɔkasa sika twa no? to yɛ Honourable Richard Acheampong, ɔyɛ MP for Bia East. Ɛna Richard Asante Yeboah Mr. ɔyɛ Deputy National Communications Director ɛma NPP. Ɛna ɔyɛ Government Spokesperson on Infrastructure. Ɛna anɔpa yi yɛne wɔn mo edi nkɔmmɔ ɛde fa wɔman Ghana ɛne nsɛm ahodoɔ a nkrataa no de baayɛ no. Ɛbere no kɔ nti sɛdeɛ ayɛ no deɛ yɛbɛyɛ no kɛgye bi. Yɛntena ha saa, ɛsɛ ntumi nkɔ. Patro nso no affect yɛ machines no nti yɛ program no wɔ sɛdeɛ yɛahyehyɛ no na pɛpɛɛpɛ. Enti aha ne yɛde yɛn nkɔmmɔ twetwe no nyinaa esi. Nyame yɛ adom ɔkyena adekye nsoromma bɛsan aba. Ɛyɛ me mpaebɔ ne me gyidie ne m'ani daasoɔ sɛ nsuo yɛ bɛyɛ showers of blessing na ɛnkɔyɛ sɛ ɛde ɔhaw abrɛ wɔ bi anaasɛ afei deɛ ebi ani agye na ebi nso resu. Enti baabi a wɔ biara no hwɛ wo ho so yie na w'adifire mu no wopie yi hwɛ sɛ wobɛtoto wo nneɛma yie.